Wobɛte wɔn nka. Wɔn number yɛ 0249 311 311, 0249 311 311, 0249 311 311. Women of Faith, 21st days, wɔn bɔ adwuma papapapapa on the 21st, right? 21st na dwumadie no wɔn ahyɛ nneɛma ase a biribiara ɛkɔ tɔtɔ. Wɔn sɛ wɔn bɛ start anɔpa 5 o'clock am na dwumadie no kɔ so ebesi Saturday, that's 15 February, 15 February, 15 February. Ɛsɛ nneɛma ɛrekɔ so paa na nneɛma ɛrekɔ so. Nti mpatɔ February yi wobɛte Women of Faith foɔ nka paa. 2026 ɛna dwumadie ɛrekɔ so. Wɔn di dwuma no a akɔ akɔsi ɛyɛ 21st February na ɛsɛ ɛnde. Nti wohwɛ a na ɛsɛ one good week ɛna dwumadie wei ɛbɛkɔ so. One good week ɛna dwumadie wei ɛbɛkɔ so. Mpakyɛw, ɛyɛ ɛhoɔmo Cultural Center, Ɛkumase ɛhɔ na ɛyɛ Women of Faith foɔ dwumadie no ɛrekɔ so. Mpakyɛw, maka akyerɛ sɛ ɛyɛ start on the 15th February na afei akɔ ɛyɛ 21st February. Yes, nti abrabɔ mu no, mɛmu obi nwɔ wo kaa wɔmfa mfoa bɛti. Ɛka yi koraa, ɛka yi koraa ade nti na wɔretena ase ama obi asisi wɔ obi atua fa so, obi ayɛ wɔ ayakayakadeɛ abada sompa sɛ mpɛ nipa hɔ. Ɛduru kɔsi ne fiada soɔ. In fact, ɛduru to yɛ wada no, nsɛm a ɛyɛ serious a no yɛka wo ne fiada no, yɛama entertainment one no na ade ade kyerɛ wura ne afutusɛm korɔgyen no na ade bi abɔ wo bra saa pɛpɛɛpɛ. Ɛna yɛkɔ no, apamfoɔ no atena ase ɛna asɛm mpɛ nipa panyini wɔ ha. Afutusɛm yi emu ɔde ne paa, nti yɛde wo bɛbɔ awuram na afei wo nso wagye wo deɛ fa pɛn o ne note. Edu fiada se ya note toɔ na wabo sɛ daakye bi afam a ebetu fo akaakaa wo bebree. Kwaku, mmoadoma nyinaa ahyia meeting. Kwaku, meeting kɛseɛ a na ɔmo yɛ yi, Sudan da kuo bi, asukɔnkɔn kuo bi, abuburo kuo bi, mipatwɔ anomeefa kuo bi, blue bird kuo bi, bɔla bird kuo bi, kyerɛ sɛ nnomaa nyina da ɛna ɔmo kɔ hyia ɛfɔm mmoa te sɛ gyata, ɔsono, sebɔ ne ade, ɛna ɔmo ayɛ meeting. Nti anomaa maa ne mu soɔ n'asɛm a ɔkaeɛ ne sɛ ɛfɔm mmoa no ayɛ konkonsɛm dodo, because ɔkɔ forest, yɛfrɛ aboa bi gyata daa ne yɛka ne sɛ ɔno deɛ ɔbobɔ mu a asɛ obiara ni hɔ, asɛ ɔyɛ supremo, asɛ obi nka bi, but ɔno anoma ɛsɛ kyerɛ sebɔ aka akyerɛ ne straight sɛ wɔnam wiem ɔntumi nkyere da kyerɛ wama ne ho kwan. Nti adɛn na wɔpere saa? Nea ɛyɛ ɔmo ahi koraa sɛ ɛ sebɔ no, ɔno ɔtumi hunu anomaa koraa wɔtu no, ɔpɛ so ɔto ne ho ara. Kwaku, asɛ ɔbɛ ɛna anomaa sɛ ɛyɛ ɔmo ahi. Ɔmo nyaa saa nkurasesɛm no na ɔmo ka sɛ ɔmo ma fam, ɔmo ma fam da na ɔmo akye ɔmo. Ɔmo nim baabi ɔmo bɛkɔ akɔdidi a ɔmo ni hɔ. Nti ɔmo ka sɛ ɔmo start a, ɔmo nim ɔmo nkɔbu sa ɛ ɛ ɔkɔdeɛ. Ɔkɔdeɛ tumi bɔ ɛfɔm mmoa sei, ɔmo bɔ so no, nanso ɔno koraa brɛ ne ho ase. Adɛn na sebɔ ne gyata nom ɛɛpere saa? Nti ɔmo yɛ meeting naa na Kwaku akyekyedeɛ kɔkaa bi sɛ, "Wei na mobɛyɛ na mofrɛ me? Me metue anomaa nkye me, gyata nkye me, nyɛ wura me konkom womene me to mo yɛ ma owuo na ɛbɛfa wo. Woyɛ anoma, mewura me konkom, wonni hwee de yɛ me. Eti meeting a mofiri ɛfa me ho bɛn? Na nka me sɛ bi anoma mefa beregye ho bɛn a mobɛsɛe madadeɛ?" Ɛna ɔtwi faa so. Kwaku, yɛsɛ ɔtwi fa ɔmo so a, ɛna akatia ne adoe sɛ wɔammu ɔmo. At least no maa ka ɔmo deɛ ɔno nso ka fam mmoa ho, nti ka ɔmo ntie ɔmo mpanimfoɔ no, because ɔno akatua hu no sɛ ɔyɛ nipa. Ɔno na ɔtumi fa abaa de denkyi denkyi. Ɔno nso nim nea wɔreka akyerɛ sɛ ɔno deɛ nkɔ de ne ho wɔ forest mu. Nti ɔno koraa nkasa a, adɛn na wo anoma aboa totɔ fia te sɛ akyekyedeɛ wobɛkwan abara onim akyiwadeɛ? Yɛde gya hyew sɛsi a, wobɛyi wo ti apue. Yɛde bankyedua si w'akyi sɛsi a, ɛbɛwura wo mu. Nti wopere saa yɛ dɛ akyekyedeɛ kasa yɛ a na watwi afa so, not knowing sɛ ne nnomaa sɛte ewiem nneɛma ma sɛte egya hyehyeɛ. Ɔmo akɔtwe obi baako a ɔyɛ anoma akɔtwe ɛyɛ fɛ sɛ petrol saa apepie agu baabi a ɔde gya ɛbɛto ɔmo mu ansa na wɔsɛte saa kuo no. Kwaku, sɛ me ne wo kasa yɛ ano, ɔmo apagya atom na Kwaku, ɛhɔ ɛhye. Afei ɛfam mmoa na ɔmo akyɛ nnomaa nyinaa atu ɔmo kɔ wiem. Afei deɛ akyekyedeɛ asɔ mirika mu. Na Kwaku, wonim akyekyedeɛ nanteɛ kurokyia kurokyia, wɔn kɔ da egya no ɛhye to no. Na Kwaku, gya no ɛhye ara na ehunu sɛ akatua ne adoe na adoe afa ne ba ahyɛ n'akyi. Na ɔnam gye no mmirika mmirika hwiri tiri agye no si akyire. Ɔsi akyire pɛpɛɛpɛ ɔpue akyekyedeɛ so. Ɔpue akyekyedeɛ so, nɛɛt akyekyere akyekyedeɛ ti na ɔyi pue da no, ɔtu ne nan yɛ ntu. Kwaku, afei deɛ adee yɛ akyekyedeɛ mmoa bi. Ɛno na mene wo bɛtu fo sɛ, deɛ nko ara na wo nua no ayɛ wɔ ɔntumi nyɛ ama no nka. Kwaku, deɛ na ɔkaeɛ. Ɛtɔ mmerɛ bi a wokɔ adwuma mu a, nipa a ɔbɛdi kan akyerɛ sɛ ɔtan wo no, ɛbɛwie aseɛ na ɔyɛ w'adamfo. Woahyɛ saa adeɛ no nso a, wotumi kɔ han dan wɔ baabi, deɛ ɔbɛkyerɛ sɛ ɔtan wo no, bɛwie aseɛ na ɔyɛ w'adamfo. Wotumi kɔpue sukuu bi mu, nipa a ɔbɛstate sɛ ɔredi w'ani no, bɛwie akyire na ɔyɛ w'adamfo, na ɔno na ɛbɛkɔ wo mmoa. Nti deɛ nko ara na nipa no dii kan yɛeɛ a, wontumi nnyae mma no nka. Woakye no twann. Obi wɔ hɔ koraa obi akɔ dwantoa so, ɔnnyae. Kwaku. Mempɛ sɛ mede m'ano bɛka. Metwa mfonyin na akyerɛ because obi nte aseɛ baabi efiri bɛduru hɔ. Yɛbɛkɔ akɔhwɛ video no na wahwɛ berɛ a Adoe ɛba saa hɛ n'akyi na wafa gya mu abɛduru na gya gu so rehye ba na ɔhyia a ɛyɛ ɛ ɛ akyekyedeɛ na waka fo akyerɛ na ɔtwi faa so a dadaada ɔtwi faa so ɔnuru baabi a o. Ɛte sɛ bafan tumi fɔko kɔgu ɔkɔ a ɔnuru baabi a o na wahwɛ akɔto no kwan ho ɔpɛ sɛ ɔtwa kwan anim. Wo so wafɔke no nti wosan no ho atekoreta mɛtwi mfa ne ho. Akyekyedeɛ ne ade hyiaeɛ no, ade repire wuro bi. Not knowing sɛ ne wuro no na ɛbɛboa ɔno nso. Kwaku wɔn tenaa gya no kakraa bi na asɛm bi sii. Na akyekyedeɛ asan abɛdane ade boafoɔ. Sɛ ade gyaa no hɔ kɔeɛ a, nka ɔno nso kɔkaa asuo agya maa Sɛbi Tafrakyɛ gya faa no. Kwaku kɔhwɛ w'ani so, wo deɛ woyɛ panyini, menim sɛ wobɛhu sɛdeɛ ɔde bɛtu fo. Na mepɛ sɛ ɔte aseɛ. Yɛnhwɛ mmra seesei a na afei wabɛwura mu na yɛntu nipa fo. Yɛba seesei a, yɛba seesei a. Sompa FM. Bad you definitely do for yourself oduu hɔ ɔsan ne ho kakra ɛna ɔkaa sɛ wei koraa mede hyɛ mu a ɛde sɛ owu ɛdeɛ koraa na menya masa ma me fa kyɛ me nɛ saa berɛ bi wɔ sɛ me adwaman baako a wakɔbɔ nti me wura mennya nkyɛ wo da Obi se ne papa anhwɛ no, afei deɛ ne papa no koraa akɔsi no yie ɛna waba sɛ na menni bi nti na mekaa saa. Seesei mɛtumi ahwɛ wo fa kyɛ me akwadaa no se daa nsɔre a ɔmma fam memmɔ me din sɛ wo papa ne Kwaku yɛntu nipa fo yɛntu nipa woyɛ panyin wote nea meka ase yɛntu nipa fo na yɛnko nkɔ yɛn mm. Eh, Kwaku yɛnkyɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ ɛnɛ ɛyɛ da foforɔ a eh, Nyankopɔn nso de ama yɛde ɛne atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ɛredi nkra. Mm. Na menim sɛ nkra no wɔ anim ha yi a, ɛkɔ ɛkɔ ada so ntwa ho. Ɛretwa ɛho aba. Ɛɛ Kwaku, menkɔ no straight. Okay. Ɛɛ ahu sɛ wiase asɛm a na woka no, sɛ ɔde ne fa mfa mfatoho ba saa asɛm yi mu nyinaa a yɛreka yi na yɛde tu yɛn ho fo a, ɛte saa. Ma minni kan nkɔ obi a ɔretie yɛn biara nso adwene mu sɛ ɛnyɛ sɛ woretie biribi sei anaa worehwɛ biribi sei nti ɛsɛ sɛ wo nso wode biribi kata w'anim kɔdi wo nua bi awu na afei ɛkɔba a na yɛaka akyerɛ no sɛ ɔnyɛ hwee, ɛnyɛ hwee fa kyɛ. Yɛanyɛ no sɛ obi nso so fa saa advantage no adi nkwasɛm. Ɛnnɛ, Yɛbɛbɔ wɔn so da foforɔ. Ah, nnɛ merehwɛ TikTok na maame bi nam sɛ obi akɔku ne kunu ɛna ɔmo interview maame no, in fact na ahomete. Nti yɛmfa ɛno nto hɔ na yɛnkɔ papa yi no so. Ɛyɛ, wahu sɛ nnipa a yɛnam wiase yɛ, Nyankopɔn, wohu obiara, obiara kuta hwene, obiara kuta tire, obiara kuta nan, obiara kuta nsa. Nanso yɛn nyinaa yɛn anim nyɛ pɛ da. Yɛn nyinaa anim nyɛ pɛ da. Ɛna nsa a wɔbɔɔ yɛn nyinaa no, nsa no nyinaa yɛ pɛ but adwene no a ɛkuta obiara no, ɛso obiara ne ne deɛ. Okay. Te sɛ nea bɛtra no yɛ tufo a, yɛntu nnipa bi fo. Ɛte saa? Kwaku yɛn nyinaa saa nnoɔma wei mu nyinaa no yɛdi ho fɔ. Okay. Na yɛgu so a ɛreba na kɛse pɛ ɛreba na sɛ woanhwɛ yie a Ɛde asɛm Sompa ɛde asɛm bɛba. FM. Kwaku gya fakyɛ. Nhyira wom paa but ne gyaeɛ no yɛ den. Ɛnna fam. Ɛnna fam. Koraa. It depend nipa no. Hwɛ adeɛ bi obi de ayɛ wo. Kwaku, da biara meka nsɛm bi wɔ hɔ nom a, sɛ mehwɛ sɛ Kwaku me nuanom na meba wo fie na sɛbe mprɛ aduasa maa mɛto wo. Na Kwaku, sɛbe sɛbe o, wo wife wɔ hɔ na me force ne ne da a, Kwaku, magye wo nkwa anaasɛ meredi w'awu? Kwaku meredi w'awu. Nti saa adeɛ wei sɛ wo wobɛpie so a, Kwaku nyɛ so easy o. Nyɛ so easy. Kwaku, wohwɛ adeɛ a monkey yɛeɛ, ɔne ne ba yi, wohu sɛ wohwɛ a ɔtwa mu yie o. Ɔtwa mu. Ɛno na ɛduru nnipa bi wɔ hɔnom a wobɛhwɛ. Wo sɛ ɔdu n'akyi ɔgyinae. Ɔgyinae. Ɔkwasea no maame. Ɛna ɔsan kɔhwɛɛ n'akyi. Ɛna ɔkɔyii nɛɛte no. Kyerɛ sɛ ɛnyɛ nɛɛte no deɛ anka gyedeɛ nkɔkɔɔ yi o. Wadu nsuo no. Na nɛɛte no nti. Alɔgo no. So ɔte aseɛ? Ɛna Kwaku yɛn wate adeɛ wɔ obi wɔ hɔnom a ɛkɔyii nɛɛte no. Ah, nkɔ nsa nfa no nkɔ o. Because ɔno no agya no ba. Nti wei ekreti ma nipa. Eduru mmerɛ bi a hwɛ adeɛ a nipa no de ayɛ wo no, wankasa tena ase kyɛke sɛ adeɛ a ɔmegyaa de kyɛ a, katakyɛ ɔbɛma te aseɛ no, ɔka biribi sɛ ɛɛ sɛbi efiewurafoɔ no binom a sɛbi tenant abɛha wɔn dan. Kwaku kɔhwɛ eduru mmerɛ bi a deɛ efiewurafoɔ no bi yɛ tenant no a, katakyɛ ɔbɛma sɛ yɛnka ho sɛ yɛn nso yɛn mma nom yɛ ahɔhoɔ no wɔ obi man so o, nti woyɛ adeɛ bi a na wahwɛ no yie. Nti saa nnoɔma yi ɛtɛse sɛ sɛn? Hwɛ adeɛ a monkene yɛɛ ɔne ne ba no, sɛ ɛwuo ba na Kwaku ɔno mmom redwane na wo waka asɛm bi atwi afa yɛ so kɔ na ɛnɛ deɛ deɛ wokɔ kaeɛ no akɔfa Yonde aba. Na ma saa abɛto aba bio. Ah, Kwaku. Ɛhɔ a ɛbɛsi wo tirim sɛ ma menya ne hɔ nkɔ. Ma menya ne hɔ nkɔ. Wohu mfasoɔ. Deɛ deɛ ɔsoɔ paa no ɛna wanya no. Ɔnhyɛ ne Me na mekorɔ no. Yee Kwaku sɛ monkey nso. Sɛ nka me na mekorɔ nkɔ kɔka nsuo agya o. Ɛne ɛsɛ agorɔ na wo na akorɔ no. Na ɛsɛ agya agya ne nsuo mu ɛwuo deɛ paa na. Ɛno nso so biara nso so nyɛ asɛm ketewa o yaw. Kwaku wo nom amee paa na sele ɛse nom ɛnyɛ easy o. Wɔde tua sɛ gya ɛba nsuo so bɛtumi amene wo. Baa no deɛ ɛno na ɛbɛyɛ hu o. Na ɛbɛyɛ hu. Ada ayi adanko na ɛkɔ wogu nsuo ano. Okay. Nti ɔwogu nsuo ano no adeɛ kyeeɛ no ɛna nsu kɛseɛ bi tɔɔeɛ. Na na ɔkɔpɛ aduane abrɛ mmoa no. Nti ɔbaa na nsuo no ayiri atwe ne mma no nyinaa kɔ. Adanko gyina hɔ sɛ ɔse hwɛ wode me mma kɔ. Me nso mɛnom mu ape agu. Okay. Onim sɛ wanya nsuo no. Adanko gyina nsuo ho ɔtwe ara na wabɛto agu abɔnten. Sompa Ɔtwe FM. akɔ sɛ ɔno nso so ɛyɛ Ɔyɛ dɛn? aborɔ. Ɛ ɔyɛ aborɔ. Na saa aborɔ mu mmienu hwan na ɛyɛ dɛn? Ɛne ayɛ agorɔ. Wo na abrɛ. Wo na ɔbrɛ. So ho. Nti yɛ a na yɛka a yɛnhwɛ nipa. Ampa yɛn nyinaa tete afie afie mu. Yɛne yɛn nuanom na ɛtete. Deɛ yɛreka yi, ɛduru mmerɛ bi a ɛmu ɔya, Kwaku. Bi wɔ hɔ a ntwa ntosoɔ. Meka meka Kwaku, me ne wo ka sɛ obi da daduafie. Adeɛ a yɛde no kɔtoo hɔ no, nipa nim pefee sɛ me menim sɛ ɛyɛ dɛn, deɛ meka ato so, woboa. Na mepɛ sɛ mesɛe wo life, Kwaku, ne amma wo so na yɛde wo akɔto daduafie. Na wabɛtena ase na wɔsere. Wapepa n'ano. Kyena abɛto no Kwaku, gya ama no nka Kyena abɛto no gya ama no nka no. Nanso wobɛyɛ no dɛn? But yɛtu fo nnɛ. Kwaku, ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔnom a, deɛ ɔresɛe wo no, ɔno ara nso na ɛhu wo a na ɔresere wo. Anaa deɛ ɔmaa woyɛɛ saa a wofiri nnipa tebea mu a nnɛ wo sika nyinaa hye, woayɛ basaa no, saa nipa no nso na woretwa ma ɔbaako fa wo ho asɛm aba ama deɛ ɔte hɔ no aka bi. Kwaku sɛfoɔ bi so linke wo o, ɔsɛe wo paa, wobɛsɛ ama wahyia aboafoɔ wɔ abrabɔ mu. Ɛno nso wɔ hɔ. Nti wo forget no na Ɛno nti akɔ. na na ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔ a, obi wɔ hɔ a, ɔtumi nya akoma a ɛyɛ na ɔtete efie bi mu anaasɛ bi a borɔno so, yɛsere no sɛ mprɛ aduasa yɛkeka nsɛm to no so, ɔmfa ho. Nti wobɛhu sɛ ne mpaebɔ ne sɛ, Awurade, ma m'atamfo nkyɛ wɔ wiase na me lift me, me hu wɔn nhwɛ adeɛ ansa. Nti saa na wiase no so teɛ. Nti ɛduru mmerɛ bi ampa, sɛ yɛka no sei no, yɛka ɛyɛ positive a na ɔka negative. Because ɛduru mmerɛ bi ampa, obi wɔ hɔ a yɛse yɛpaa wɔ apampamu a, ne yɛhyɛ wo den. Kwaku aniɛden, baabi a nnipa bi tenaeɛ, sɛ bepɛ yɛ na hɔ aniɛden wɔ hɔ, ɛnnɛ yɛaboa no. Ne yɛnim sɛ yɛretaa no, Saa. ahyɛ no den paa. Ɛnnɛ baabi a obi nso tenaeɛ a na hɔ no sɛ bɛyɛ banglo, na hɔ yɛ dinn, akwadaa no tumi hyɛɛ dan mu sua adeɛ ama ɛnnɛ wayɛ okay. Baabi a obi nso tenaeɛ na hɔ nso sɛ bempɛ 30, ɛɛ gigigigigi no, ɔno nso asɛm bi siiɛ na ɛyɛ ahoɔdensɛm no, ɔno nso ne aniɛdensɛm no, na afei ɔno nso so yɛkɔpɛ no. Kwaku, ɛ, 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 mewɔ ahafo bedi ako, ɔtena obi nkyɛn wɔ me mu. Kwaku na mekɔ afuom ɛte sɛ Soame to Abuakwa na woso kookoo ɛrekɔ akɔdua wapɔn sukuu tiri wɔ kurɔko no wokɔdua wɔ sɛ Moses na wafa fam mfiri akɔ Abuakwa akɔdua kookoo asa atwitwa gya woawosoa no afuom hɔ asa aba abɛduru fie ansa na wabɛwo fufuo adidi nti wɔn wie fufuo no ntɛm koraa wɔn yiyi ma twɛn wo. Sɛ egya no woa na wosoa. Wo na wosoa. Ɛne ne sɛ no akɔyɛ sɛ wohwɛ dunsini wohwɛ no dunsini dunsini na wata wode si so a na alɔko w'ataade na adwiri agu na wosu gu yam waka asɛm no o kwaku na mesu gu me yam metumi hyehyɛ no kɛntɛn no so a na alɔke me ha na adwiri dwa saa agu me so na masa de asi so na mehyehyɛ gu so na wosu Saa mmerɛ wo sua ɛnoma esu kwaku wie de gya no asa afiri abuakwa aba soame ha imagine sɛ from 3 to 6 3 hours pɛ na ade kɔyɛ adwuma no koko ɛso bɛyɛ 50 pieces wokɔdua koko 50 kɔtu amena akata so saa 50 na ha tu abuakwa bɛduru Ghana abɔ sɛ bɛyɛ sɛ fa 3 hours kɔ bra nipa no ɔyɛɛ me saa no nanom kɔdii buronya metuu kaa kɔɔ no hɔ mprɛ nan ohuu me ɔse kwaku boakye nie deɛ ɔtumi kaa yɛn ano no kwaku ɛnna yɛka sɛ obi a nkɔbɛka yɛ deɛ ɔde yɛɛ me menkɔ ne fie hɔ da Sɛɛ ne bi ne yɛreka akyerɛ sɛ tɔ baabi a gyae kyɛ. Ɛwom sɛ asɛm a yɛreka yi, wo sɛ obi bɛtumi ahyew akwadaa bi a ɔne no te ɛyɛ ya paa. Ɛbɛduru mmerɛ bi a akwadaa no sɛ Nyame bɛ lift no aduru baabi no, deɛ woreka yi, akwadaa bi wɔ hɔ a wɔnkɔ but obi wɔ hɔ nso ɔbɛkɔ sɛ ɛnɛ ah ma menkɔ kyea me maame. Mekɔ hɔ mprɛnsa. Maame no adi 132. Mo. Ɔte dɛm but Nyame adom no, wonim sɛ ohunu a, mekɔ hɔ sɛ Nana akae me. Ɛna ɔse hwan nie? Mese Kwaku Boakye. Kwaku Boakye na mese nea na ɔtɔn asikyire dɔko no. A menkaa sɛ nkwasea ne nkwasea. Ɔwɔ sɛ ɔm sɛ ɔma no ɔya. Ɔse no kwasea. Yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ nom a Kwaku. Yeah. The way a wɔn si ne nipa no tra anaa ne kunu ba bi tenaeɛ, ne yere ba bi tenaeɛ a ɔtreatii no no. Ɛduru mmerɛ bi a wɔ hɔ no, saa asɛm wei afutu sɛ wɔn ntie nie paa, mo a mo ne mo kunu mma te, anaa mo ne sɛbe mo yere mma te, Ɛtumi dane. ɛtumi dane. Nti yɛ ayɛ ahwɛ yie. Anaa wo ne wo wɔfaase te, ɛtumi dane. Yɛnim obi a sɛbe mprɛ aduasa ne wɔfaase, wamfa no anyɛ hwee, ne yere na ɛtwaa ntorɔ too ne wɔfaase no so, wanhwɛ nkyɛn na wanhwɛ nkyɛn, ɔmaa akwadaa no so a straight to back to akuraase. Akwadaa no kɔeɛ na ɔstartee sɛ afei deɛ ɔno ankasa no wɔyɛ ne nnoɔma nkakra nkakra. Ɛna n'adamfo bi, ne classmate bɛhuu no na ɔmaa no so ne Abuja. Sompa FM. Ɔde no kɔeɛ. Kwaku, akwadaa no kɔyɛɛ adwuma kɔduruu baabi a, afei deɛ n'adenim ne ne n'ahokeka nti, deɛ ayɛ ara ne sɛ yɛalifte no sɛ yɛafa no adwuma, yɛde no kɔ position kɛseɛ. Akwadaa no baa back. Ɔbaa back no, Ɔtraa ase, ne nneɛma a na ɛhyehyɛ n'adwene mu a ɔpɛ sɛ ɔyɛ no, na ne maame no a na ɔkyiri no no, na ne deɛ ka ho bi. Enti ɔkɔɔ rounds nyinaa na ɔse, nnɛ mɛkɔ me maame hɔ akɔkyea me maame. Kwaku, obi wɔ hɔ a, ɔnkɔ. But ɛnnɛ yɛreka akyerɛ wo sɛ, ɛduru baabi a Nyankopɔn na ahyɛ wo animuonyam sɛ, saa nipa a ɔtaa wo no, hmm, ɔnkyɛ na wahu wo, wo nso Nyame no, Nyame nso nlifte wo a onipa no a sɛbe ne yɛtaa wo no, na ɔnhu. Enti sɛ wohwɛ akyekyedeɛ asɛm yi a, Kwaku, sɛ maame yi gya akyekyedeɛ a, monkey yi ne ne ba yi gya akyekyedeɛ yi a, nkɔm aka nsuo gya. But wonim, ɛduru mmerɛ bi a, yɛnhwɛ. Ɔpɔn deɛ yɛreka nyinaa ne mu ɔya, nanso yɛn afotusɛm ne sɛ, ɛduru mmerɛ bi na wogyae ma no ka a, saa nipa no tumi bɛhu sɛ ɔbɛyɛ ɔboafoɔ. Ɛyɛ den deɛ, deɛ yɛkekakeka ɛyɛ den. Yɛn yɛ Ghana ha koraa mpo de Kwaku, me se sɛ wo kɔto sɛ nipa bɔ kyenku nna anaa mmiɛnsa anaa mmienu a wɔn sere bɔ wɔn nsam a, na ne nua bi ho aka. Kwaku me baa Kumasi foforɔ ne yɛ bɔ bɔɔl palaku. Boy bi a me kɔ to no palaku yɛ frɛ no Ben sese ɔwɔ UK. Akoa yi ho ahi, biribiara n'asɛm twan and to be honest na ne ho yɛ me ahi. Because adeɛ no nyinaa te sei ɔno nko ara bɛgyina sei. Me ne no koe up to nnɛ baabi yɛbɔ bɔɔl yɛmmɔ panati wɔ hɔ. Panati ho nti me ne no ko ma no danee manso yɛmmɔ panati wɔ hɔ. Ɔretu kwan ne yɛnkasa. But wonim sɛ ɔtuu kwan nnɛ no wopɛ nipa a ɔpɛ n'asɛm a ɛyɛ me. Ɔbɛtɔ adeɛ, ɔbɛdi adeɛ ano, ɔpɛ sɛ ɔhunu nokorɛ ɛwɔ mu, ɔbɛtua adeɛ a ɛyɛ me. Nanso mekɔɔ hɔ nokorɛ ni na mempɛ n'asɛm because woyɛ twan dodo. Adeɛ bi wɔ hɔ no wonim sɛ ɛyɛ white. But ɔse brown. Ɔka brown so na moyɛ 30 ogono ɔno nko ara bɛgyina faako ama no ayɛ brown. So sometimes nipa a ɔtumi hyia no abrabɔ mu a ɛɛhi saa no, ɛɛtan saa no, tumi bɛdane boafoɔ wɔ life mu daakye a wobɛdwene ho nte aseɛ. Ɛna obi wɔ hɔ nso so koraa no a wokɔ fie bi mu na nipa a ɔbɛ ɔne wo bɛsere first Ɔbɛyɛ ɔtamfo. ɔno nso tumi bɛyɛ ɔtamfo. Yes. Waka paa. Ɛno nso tumi bɛyɛ ɔtamfo Ɔna paa. ɛkyerɛ pure secret. Wei yɛ kɔnkɔnsa. Wei wobɛwie na sɛ Ɔkɔ ɔmo yɛ. bɛtumi asi no ɔkɛse wɔ wei na kɛse kɛse. Mebaa ɛhɔ na wosesei. Mebaa na Yeah, wota ade. ɛno nso wɔ hɔ. Ampa. Yes. Nti deɛ ɛpɛ sɛ yɛka ne sɛ, ne nyinaa akyi no ɛyɛ nanso yɛtu fo sɛ, ɛduru mmerɛ bi a ampa nipa no a ɔyɛ ɔsaa no emu ɔya deɛ, nanso sɛ anka wotie afotuo gyaa ma no kaeɛ anka ɛbɛduru mmerɛ bi no wɔbɛhu because yɛnim nkurɔfoɔ bi a na yɛka kyerɛ wɔn a wɔn nte ase adeɛ yi Kwasi deɛ woyɛ yi gyae oo maame yi anaasɛ maame deɛ wode yɛ ɔba yi gyae oo wɔn nso wɔn ntie da but ɛnɛ last minute no akɔyɛ dwaatoa ɛno nti na yɛ a na akɔhyia akora mmerɛ bi a ne yɛyɛ ɛfɛn sɛ Mother's Day obi frɛe ne papa na ɔse ɔno deɛ ɛduru agya pa a ɔno na ɔbɔ n'aba yɛbusaa sɛ deɛ ntira na ɔbaa sɛbe wo maame ɛkwan a ɔfaa so kaa sɛ ne maame ɛkɔgyaa ne to ne papa so wɔ adwuma mu deɛ ɔnyiniiɛ ɔbɛteeɛ no nti ne maame deɛ ɛduru mmerɛ bi a wadaroma yɛ akyɛke hwɛ nso sɛ Deɛ na ɛsiiɛ? Deɛ na yɛ ɛbaeɛ? akyɛke hwɛ nso sɛ sɛ wo maame yɛɛ saa nso a Eh, wo maame nso time a wɔrekɔ wo no, sɛ obi ɔbaa bi kɔ wo na sɛ wɔwu a, ɛyɛ ɔno nko ara na ɛkɔ o. Ebi koraa a ɔwɔ akwadaa no, sɛ bɛ na wɔyɛ asɔ, Ne yɛanya wo. yɛanya wo, na wo maame kɔ a, nti no, ɛduru mmerɛ bi a gya asɛm Fa hɔ no nko ara gya ama no Gya gya. Ɔwɔ akwanya sɛ nka oyi wo to. Sɛ ɛsɛ nka oyi wo to Wanyi. twene. Nanso wanyi wo. Nti ɛduru mmerɛ bi a ɛnnɛ, yɛtu fo sɛ, ampa ara na ɛmu ɔya. Paa. Ɔbaa no ɔse me, me maame sɛ me me, mɛwehye me maame happy mother's day pa, Wagye me menyɛ koraa. bi da. Ei! Ɔbaa o! But ne nyinaa akyi no yɛbɛsrɛ. Yɛwɔ Kwaku mede m'asɛm ba wie no yɛwɔ fie nohoa no ɛna maame bi ne ne mma mmaa mmienu na nkwadaa no sɛ ɔwo wɔn bobɔɔ so nti na wohu wɔn a bɛka sɛ Kwaku ntaafoɔ na me hɔ ara na maame no baa me hɔ na ɔne ne mma no na me sɛ wei de wo nua no so yɛ me mma no wei na ɛdi wei akyi na wei nso wei na ɛpɛni na me sɛ yi na ɔse ɔmo mpakyɛ wada ma wei deɛ meba hɔ me ne wo bɛsusu nneɛma bi ho na mede ato w'anim na wo ne wo mma yi akasa ama me. Na mese, Wɔnkasa. Wonim nkwadaa no, adeɛ a ɛmaa maame no de baa hɔ. Maame ne ne kunu ne nkwadaa no papa no ankasa no gyaeɛ no. Ma, papa no na ɛhyɛɛ wɔ ɔbaa no aniɛyaa o, ɛna ɔbaa no nso ɔntumi nware biom. Kwaku adwuma bi a na meka saa asɛm yi ase sɛ, sɛ wote aware ase, baabi a wɔ bi a nneɛma bi rekɔ so na ɛnkɔ yie a, Kwaku, wogyae ɛboa. Nyankopɔn hyɛ wo ho animuonyam. Na Ɛduru time a nkwadaa no, wɔn mmienu nyinaa mmarima a wɔyɛ big time asikafoɔ aba fie sɛ wɔbɛware nkwadaa no. Nti yɛyɛ wei deɛ no a ne next week no na wɔn si duatua so nam sɛ yɛ maame nyame ahyira wo. Wɔsi wɔn no na adeɛ ɛha adwen nkwadaa yi sɛ wɔn papa no ɛkwan a awareɛ baeɛ a papa no tete maame no a Ogyae ma maame no gyae kɔeɛ na maa papa no anyɛ na wɔn adwene sɛ ɔbɛhwehwɛ ne mma na maame na awɔ ntwɛtwɛdɛ saa no awadeɛ na mmarima kantinka kuta cars business men sɛ wɔbɛware no wɔn mmɔ wɔn papa Amaneɛ. Sompa FM. Etire nsane da wɔn bɛma wɔn step father no because wɔn kyerɛ sɛ wɔn step father no Ɛna ɛbɛsɔ wɔn. ɛna ɛbɛsɔ wɔn mu ma hwɛ wɔn sukuu kɔduru baabi kwaku Adeɛ wei woanhwɛ yie a, woyɛ akora anaa woyɛ obi a wote nkyɛn a, wonte nkwadaa no ase da. Kwaku nyɛ ɛstande for sɛ wode akora bɛba wiase. Sɛ kwaku, akora no ba bɛ strand hwɛ nkwadaa bebree a na wɔn bere a yɛabu wɔn ako wɔn a korɔnosɛm no, ɛyɛ wɔn agyanom ne wɔn nanom na ɛyɛɛ saa o. Teteɛ no ankɔ yie. Teteɛ no ankɔ yie. Nti akora no ɛkɔm de no aboɔ no akɔfa. Okay. Nkwadaa no sɛ da. Ɛnna saa na ɛteɛ deɛ a, sɛ wɔn papa paa bɛtena mu agyae no deɛ a, ɛnna awadeɛ no, wɔreka akyerɛ mmarima no sɛ ɛnna wɔnkɔ. Wagu adeɛ wei, yɛbɛsrɛ, emu ɔya, nanso woyɛ nipa, worehwɛ yɛn. Ampa, ɔkyena nko ebi ato wo, ɔkyena ebi rebɛto wo. Saa nnoɔma wei bɛkɔ so wɔ life mu. Mesrɛ wo adaworoma, ɛduru mmerɛ bi a na woahwɛ ɛdeɛn na ɛkɔfa baeɛ a maame ne paapa ntam ɛkɔ baa saa. Ebi a woyɛ akwadaa, wote koraa no a, saa tam no ayɛ akwadaa, na woka bi ɛnyɛ yie nti bu w'ani to firi. Mmom, Yɛ ade a ɛyɛ na papa no a wanhwɛ wo no, maame no a wanhwɛ wo no, Nyankopɔn lift wo duru baabi sei a, na wo nso wakɔ na wakɔ akɔkyea no, na wahyɛ no animuonyam. Wadane adoe. Wadane adoe. Okay. So, Na wayi akyekyedeɛ. Na wayi akyekyedeɛ. Bia na ɔno nso bɛyi wo. Saa. Nti yɛyɛ no saa a, Kwaku ɛbɛboa. Na yɛnya asɛm nkyɛ. Kwaku menim obi a ɔwoe wanhwɛ ne mma. Kwaku anhwɛ nkoraa no ara na nkoraa no nyiniiɛ. In fact ɔmo anyini abrane kama but nneɛma ntɛɛ ne ma ɔmo. Ɛna yɛse sɛ monkɔ mo papa hɔ a, papa no mmom nso ne nyini mu no ɛna ɔbɛhuu sɛ ɔne nkwadaa no anni no yie. Sɛ na papa no wɔ adeɛ a ɔde asie na ɔpɛ sɛ ne mma no bɛn no na ɔde kyɛ because ɔfiri sɛ wayɛ ne mma no aborɔ paa. Enti papa no kɔware ɔbaa foforɔ, ɔhwɛɛ ne ɔbaa foforɔ no mma no ma bi yɛ doctors, lawyers, but sɛ na agudeɛ kura papa no a ɔde asie. Nti ɔbɛ realise sɛ ɔno ara ne mma no a ɔwo wɔn anhwɛ wɔn no, na ɔpɛ sɛ wɔn bɛn no na ɔkyɛ wɔn adeɛ. But ɔkɔ wɔn nkyɛn bi a nkwadaa no welcome no, nkwadaa tere. Ɔkɔ wɔn nkyɛn bi a na ketewa baako wɔ mu na ɔse daabi, ɛyɛ den a mate sɛ me papa no, mede ne bɔne bɛkyɛ no na makɔ ne nkyɛn. Nti wɔtumi kɔ weekends na ɔkɔ akuraase, wakɔsom ne papa na ɔbɛdi nsuo na ɔkɔ. Nti ne nuanom no a ɛka ho no bɛpɛ ɔno n'asɛm. Wɔn mu sɛ wei no nte asɛm ase. Papa no ho dodoo no kakra ɛna wɔn yɛ sɛdeɛ wei no na esua. Ɔntena papa no ho kakra. Wonim sɛ ɔtete papa no ara papa no ka kyerɛɛ no sɛ ɔba ɔmaame mma no deɛ ɔne wɔn anni no yie. Na ɔnkɔhwɛ ara deɛ ɔne no kɔɔ kooko ase na bɛ bi ase a kuku agudeɛ ayɛ mu ma. Na ɔse ɔmfa nkɔ fie na ɔne saa ne side hɔ nso so no wɔn mfa wei. Afei deɛ ɔkɔ kɔbɔɔ ne nuanom amaneɛ wɔn nnye nni. Ɔno ara pɛɛ nipa yɛ kɔtu maa no. Papa no afiri mu. Ɔde kɔeɛ a, afei deɛ wɔhunu gold no, wɔde nua no ayɛ tamfo. Wɔn sɛ wɔmpɛ papa no asɛm biom o. Wɔkɔsom yɛ agudeɛ baeɛ no deɛ, afei wɔn a yɛ doctors no bi nam nnuro so pɛ sɛ nua no nwu na agyapadeɛ no nyɛ dɛn? Ɛmmɛka wɔn nsa. Ɛtɔ mmerɛ bi wɔ abrabɔ mu, onipa nnu ne ho wɔ ne mfomsoɔ a wayɛ ho. Nti ampa wanyɛ no yie deɛ, nanso seesei no ɔda so gyina baabi a ɔgyina anaa wagyae mu. Sɛ wogyae mu deɛ a, na wo so woakwansida nneɛma na Wohu sɛ yɛatumi kɔkɔɛ aka ka nokorɛ. ampa ɛnɛ sɛ papa bi nso tie ni a anaasɛ yɛwɔ Ghana kasa bi sɛ Sompa ɛni kwa sɛ FM. akwadaa panin pa akwadaa kyɛw Ɛyɛ saa wrong. nnoɔma no ɛyɛ wrong. Kwaku yɛmfa ɛno nhyɛ Friday foforɔ na yɛnka nkyerɛ onipa a ɔretie yɛn so sɛ Yeah. wo nso so woanyɛ no yie a Yeah. ɔnkɔpa kyɛw. Kɔpa kyɛw. Ka kyerɛ no sɛ manyɛ adeɛ. Wo yere no no deɛ ka kyerɛ no sɛ wife wei ankɔ yie. Wo ba no no deɛ Ka kyerɛ no sɛ Kwadwo, wei deɛ me dadwene ho meyɛ panyini but ankɔ yie. Yɛnim ka. Yɛnim I'm sorry ka. Yɛbɛpɛ da, yɛbɛpɛ da. Ɛno na ɛku yɛn. Yɛbɛpɛ da. Nti ɛduru mmerɛ bi a. Wɔ ɛno nso mu odu. Ɛno nso mu odu. Wura mu a ɛbɛsɛe topic yi. Ɛbɛsɛe topic yi. Nti ɛduru mmerɛ bi a ampa papa no sɛ ɔyɛ ayesɛm so ɔte aseɛ ɔyɛ ayesɛm a but mefrɛ papa no. Mefrɛ papa na mede to n'anim sɛ nkɔmmɔ bi abɛdi m'anim na ɔnim maame a ɛfrɛ no sɛ ɔse ae. Na mese wonim no kwan bɛn so na ɔse oo. Ɛɛ, na ne yere no na ɛsɛ wɔn ntam ate. Wo ne no woo sɛn? Ɔse, me ne no woo mma. Nyɛ fie no ho adeɛ no. Ae. Wɔse momma mo akoma ntɔ mo yam. Saa. Nea ɔbɛgye biara mɛtua. Mɛtua. Na asomdwoeɛ mmra. Asomdwoeɛ. Wosua saa a. So ho. Enti deɛ yɛpɛ sɛ yɛhu nyinaa ne sɛ, papa no anyɛ ayɛsɛm. Ne kotodwe mu yɛɛ mmerɛ. Ɔse ɛyɛ nokorɛ. Enti ɔde tuu fo sɛ nnoɔma bi wɔ hɔ a, awaregyaeɛ, ɛyɛ nnoɔma bebree wɔ hɔnom a, Ɛde haw ɛkɔfa ba. ba. So ɔte aseɛ? Ɛne wɔ bi nso wɔ hɔ nso a, Sɛbi mprɛ aduasa, me deɛ me Kwaku me ne mo te ha yi, sɛ obi ka sɛ ɔbɛtwe sekan aku wo a, ɛndeɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɛnyɛ, ɛndeɛ wotumi dwane because awale nso akum nipa. Mmom deɛ yɛpɛ sɛ yɛka nyinaa ne sɛ, papa no baa fam, Sompa ɔkaa FM. mu nokorɛ sɛ nkwadaa no yɛ ɔma, na mmom ɛkwan a ɛfaa so baeɛ no, wɔgyaa nkwadaa no agyeegyee mu, na ɔntumi mmɛgyina ha ndifɛnde ne ho, nti ɔpaa kyɛw. Nti papa no baeɛ, da no ɛyɛɛ sum. Nkwadaa no resu na wɔn papa resu na wɔn maame no nso resu. Nti deɛ ɛyɛ ara ne sɛ deɛ ɔwaree ne yere no papa no, wɔn nyinaa kɔka boom gye deɛ nkwadaa no te aseɛ because of wɔn papa no gye wɔn ne mfomsoɔ tom. Kwaku, yɛwɔ nipa bi wɔ hɔnom a ne mfomsoɔ ɔmpɛ sɛ ɔgye tom. Ɛnna ɛkuyɛ no, gye tom. Sɛ nipa no asesa nipa no sɛbi mprɛ aduasa na ɛdeɛn koraa na asie? Ampa me gye di sɛ mekaa asɛm bi kyerɛɛ no. Kwaku ɛɛdɛ ba yɛnyɛ nda foforɔ ɛbɛsɛe ɛnɛ deɛ no yɛnyɛ nda foforɔ ɛnɛ deɛ ɛsɛdeɛ nko ara na obi de ayɛ woɔ a wontumi nyɛ mu ebi a wo tamfo nnɛ no bɛyɛ wo boafoɔ kyena agya mono deɛ awura mu mpɛ bebree akyerɛkyerɛ mu sɛ ɛdeɛ nko ara na ɛsiiɛ nipa no koraa wanu ne ho. Na wo nko ara wompɛ sɛ ɔgye tom yi, wo nso wobɛtumi afrɛ. Mekɔtɔ dwom agogo. Ago, wanu ne ho. Da biara wɔkɔ dwaatɔ, ɔkasa a na ɔresu. Wo nko ara sɛ da. Wo koraa hwɛ na ahu sɛ nsesaeɛ aba ne mu. Kwaku, obi ne ne yere na ɛte fie o, wafom akɔbɔ adwaman. Ɔbaa no ayere mu dendeenden, waba abɛsu apakyɛw. Afei deɛ wato n'akɔnhoma bom. Afei deɛ ɔmpue koraa biom. Nso ɔbaa nso menworo me nika biom. Mese wonnya bi nni da. Ama afei deɛ bɛrima no kɔ yaw mu a, woyɛ dɛn ne yɛbɛsan de no akɔ Na yɛgu no ntɔkwa bia nso yɛbo. Wote asɛm no ase? Nti Nti obi a wosi wobɛka asɛm no na atɛne. Woahu sɛdeɛ adeɛ no teɛ? 0548931931, 0548931931, 0551931931, 0551931931. Wo nso wobɛtumi abɔ awuram de w'adwenkyerɛ aba. Hello? Hello? Yei! Kama, kama paa. Na me wɔfa ɔmena Samoa ofolisuo obiara ho yɛ. Ɔmo te apɔ sɛ twerɛ kronkron no. Yɛde ɔbɔ adeɛ no ase. Wei wɔ a wɔfa ase SK Bolas. Nyame ne hene. Nyame ne hene ɛwɔ adeɛ nyinaa mu. Mede wo to ɔbo ase. Kyekyere bɔre. Wɔkye. Tia me papa Eugene Kofi Amampa. Ɔbo ase. Ɛsɛ meka sɛ ewiase ma yɛmfom ewia ana yɛmfa bɔne nsua bɔne ka. Sɛ ɔma me bi, wo papa bi, wadafo bi, ana Sompa FM. Papa na ɔnyɛ no ɛbɛbɔ akyɛw a titum ɛsiane sɛ Bible sɛ yɛamfa yɛn mfomsoɔ ankyɛ yɛn ho a, ɔno nso ɛmfa yɛn deɛ nkyɛ yɛn. Asɛm biara nni hɔ a yɛde sika na ɛtwa. Asɛm no ɛso yɛ yɛn. Ɛnti ano baako biara na yɛka. Ɛnti yɛne yɛn mfomsoɔ ntom na Nyame nso mfa yɛn bɔne nkyɛ yɛn. Ɛba saa a, ɛbɛma asetena no akɔ so ama asomdwie ayɛ yɛn dea. Ɔfɔre a wɔfa ase SK Bolas. Nyame ne hene. Nyame nhyira SK Bolas. Hello. Hello oi. Kwadwo biribi abɔkɔ deɛ. Ɛkɔ me nua na ɔso ɛ. Awurade ayɛ adeɛ dodo. Na me kyɛ ɔmo no. Yɛ deɛ me ka ma me nkyɛm no ma maame me nana ɔso ma ɛnɛ. Nana pia ɔ. Ghana ade bi a me ka me pa akyɛ wo. Me de akyɛ yɛ ni Ghana ɛntɛ nyɛ ɛntɛ nia. Paapa obi ne obi nti wɔ asɛm. Wɔse mo na mese momfa momfa nkyɛ no. Mede ahyɛ na me mu mfiri. Paapa ɛnɛ ɔne obi ne obi wɔ asɛm nti. Maame no kɔ kɔ gya nkwadaa no wɔ fie. Nkwadaa no bɛkyɛ kɔ akɔ mu o, wɔn bɛyɛ o. Wɔsi deɛ bɛyɛ ama kaa no akɔbɔ baako. Wɔsi me ne fie, nso no wɔ fie. Paapa obi ne obi wɔ asɛm nti wɔsi obi asi ne nneɛma hata. Nsuo bu na asɛe. Ɔbɛtena hɔ ahwɛ nsuo no asɛe nneɛma no. Ɔte na menni fie na ɔwɔ fie. Paapa, yɛhyehyɛ adwa sɛbi sɛ yɛhyehyɛ abɛbɛbɛ ne dwodwom yi. Obi deɛ a ne deɛ ne ɛgya nyɛ ntɔ ho o. Obi deɛ na gya tɔ obi nipa na ɔne wa na gya tɔ so o. Ɛsi wie a ɔkorɔfo wɔ ɔsɛ nipa ko no deɛ ne si wie a sɛ ma frɛ fire. Obi te na na ɛdwom nyinaa ahye. Yɛ atea, bɔnefakyɛ a ɛnni ntia, papa, mɛsɛ no bi brɛ me. Kwadwo Nyame nhyira wo paa hello. Ah ɔfa. Ye. Medase nkyɛn da ne kwan duodua ɔbo ase. Mm. Ɔfa ɛnɛ anwummere Nyame nhyira mo. Nhyira wo nso. Sɛ mode afi mmoa fam aba nipa fam. Mm. Bibifoɔ sɛbi adwene ekuta no ɛyɛ different. Bibini ehunu ni a ne hu haw ɛyɛ ɛyɛ ɔno a ɔngyaa ma ne nka da ɛyɛ ne nua oh fa ma Nyame gyaa ma ne nka sɛ ne nua no papa koraa de bɛkyɛ no koraa na ayɛ den ɔfɛ ne nnɛ Nyankopɔn nka mo nhyira mo na daa ne dɛn nyɛ mo ma dwene mu nyansa na mo bɛka nsɛm bi sɛ nkyɛ abibifoɔ sɛbi ebi yɛ mmoa. Mmeranteɛ da no bɔe ɔbo ase ooleevo. Danny boy sɔɔso nyame nhyira wo. Hello. Hello. Yaajo. Ɔfa good evening. Good evening o. Ɔfa ho yɛ deɛ. Awurade ayɛ adeɛ. Sompa FM. Ɔfa wo deɛ da ase ɛne ɛɛ dwumadi a ɔde aba abɛto yɛn ho nyinaa yi. Na mepakyɛ o. Ɛɛ, deɛ woka no, me ne wo yɛ adwene fa baabi sɛ yɛyɛ mfomsoɔ a, yɛmfa yɛn ho nkyɛ yɛn ho yɛn ho. Mepakyɛ o, mehyiaa bɛrima bi ɔho, na ɔredaadaa me sɛ ɔne yere. Saa na ɔne obi na na ɛte. Nti later on no, mebɛhunu sɛ obi wɔ nipa no abrabɔ mu. Ɛna metwe ne ho, seesei ɔrepa me kyɛw. Ɛna mese mede akyɛ no, but mentumi nsan ne no ntoa so bio. Ɛno no. Ɛkyerɛ sɛ mefaa no bɔne kyɛɛ no anaa? Mpakyɛw fa lumba. To sɛ wei deɛ emu da hɔ. Asɛm bi wɔ hɔ a wohu sɛ emu da hɔ. Wamfa nokorɛ amma. Wakɔhwehwɛ ahunu nokorɛ no. Ɛna ahuu nokorɛ no, wonsii no kwan. Ɔyɛ bold, ɔnkɔka nkyerɛ ne yere sɛ ɔware bi aka ne ho. Ɛyɛ simple. Wontumi ate wo baabi. Wei no, wonya adeɛ bi a ɛboro so a, ɛsɛ. Sei ara na yɛka, yɛmfa nkyekyɛ yɛn ho na afei yɛntumi nkonko yɛn ho. Hello? Hello? Hello. Ei, Kelvin nie. Ɔfa. Biribi abɔkɔɔ deɛ. Ok. Ah, bɔnefakyɛ deɛ ɛye. Sɛ obi yɛ adeɛ a, ɛsɛ wode kyɛ no. Ah, Bible no koraa ka bɔnefakyɛ sɛ obi yɛ adeɛ a, ɛwɔ sɛ wode kyɛ no. No matter what, sɛ bɔne no, sɛ ɛso sɛ esua, ɛwɔ sɛ wode kyɛ no. Efisɛ Yesu Kristo mpo no a. Ɔyɛ Nyankopɔn Ba no. Okay. Nnipa dii no bɔne paa nanso ne nyinaa mu no, ɔgyae ma no kae. Ɔka kyerɛɛ Awurade sɛ, Awurade fa kyɛ wɔn, na wɔnnim deɛ wɔreyɛ. Ne sɛ Yesu Kristo no mpo no a sɛ Nyankopɔn Ba no, ɔte saa asɛm wei adi a, ɔsi yɛsua no, how much more nnipa? Nnipa nso, ɛwɔ sɛ wosua Yesu Kristo sɛ Yesu Kristo na ɔdeɛ woyɛ twintan. Kelvin ye. Kelvin. Kelvin ɛte sɛ yi o. Obi si mi musa sɛ nka Kelvin yɛ nyim wo yi ne yɛ wo ketewa yi na nka wo maame de wakɔto bɔɔla so sɛ ɔmpɛ wo na kraman bi apue bɔɔla so ɔbɛwe wo. Maame bi a ɔbɛto ne bɔɔla aguo abɛhu wo afa wo ɔde wo kɔ fie ɛnɛ Kevin wabɛyɛ president wode bɛkyɛ wo maame Kevin. Pakyɛ mente deɛ ɔka no. Kevin mekyerɛ sɛ anka maame woo wo Kevin yi ɛnɛ wonim nyansa a wotu fo TV a nipa etie bi na maame se mempɛ Kevin because Kevin papa se wɔnyɛ na kɔto Kevin akwene bɔɔla so. Kraman bi apue rekɔwe Kevin. Ngɛɛ-ngɛɛ-ngɛɛ na obi a ɔbɛto bɔɔl agu hu sɛ kraman rekeka wo. Ɛna ɔto adeɛ bɔɔ kraman na ɔfaa wo kɔɔ fie. Ɛnnɛ Kevin, woabɛyɛ mampanyini. Yɛka wei kyerɛ wo a, wode bɛkyɛ wo maame? Okay, for the meantime no. Kevin Nyame nhyira wo. Okay ni for the meantime no adi nkɔmmɔ bebree. Nyame nhyira wo. Awurade nka ho na ɔnyɛ wo kɛseɛ. Ɛtɔ da bi a afutu yɛde aba nnɛ no ɛna fam o. Wobɛtie history na me kurom akwadaa bi ɔmaame woo no na ɔde ne wura pɔlɛtin na ɔbɔɔ ne pɔkɔtoko ne tɔlɛt mu. Ahomakye obi rekɔ ne na mmoa no adokoro dokoro saa ma ho ate na ɔte ngɛɛ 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 ɔfa abaa. Ɛtɔ da a yɛ a na ɛhyɛ me sɛ like deɛ obi de ayɛ me nti menyɛ biribi nhyɛ mu but sɛ mete wo nne kɛkɛ mpo a ɔfa na saa deɛ ne nyinaa yera firi mu. Nyame nhyira wo. Ɔfa Nyame nhyira wo paa na ɔnyɛ wo kɛseɛ. Yɛnkɔ. Na mesrɛ ɔbɔ adeɛ no sɛ ɔnkɔ so mma wo nkwa tenten. Amen. Na ɔma wo ntɔ wo yie no ɛne ɔmo a 247 ɔmo da a ɔmo sɔre a na ɔmo bɔ wo din sɛ ɔmo bɛkrankye no Awurade ma ɔmo mpɔ tam. Ei Na ɔmma wo woahiti nyansa dodo. na ɔmo Papa Nyame nhyira wo. Wahyira wo atamfo Menni dua yie. hwee menni hwee de ma wo deɛ mede ma wo ara ne sɛ Nyame mma wo nkwa tenten Amen amen. na ɔmma wo ntena ase nkɛnɛ da biara mɛtu yɛ fo. Amen. Hello. Hello. Your call has been put on hold. Put on hold. Ɔfrɛ obi asim na afei deɛ yɛkɔ yɛ ni. Hello. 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 Yes, sir, boss. Ah, Pacho, program better be come to. Who was so dada papa? Sompa FM. Ah, hello, Pacho. Eh, pese, hello. Me tie o papa. Ah, Pacho, me so ma be put on the ne say. Me ne eh oba bi ne wo na ba me yire ma ye ne ho ade yi bibia wie. Wo ho me na tena for 21 years. Ɛna ɔse awadeɛ one day ɔse ɔware bio ma ɔhae ne dan na ɔkɔ. Okay. Nti ɔmo a nkyɛ na ɔbaa sɛ ɔsɛ deɛ ɔyɛeɛ no wanyɛ adeɛ nti me san ware no bio. Ɛna bɛyɛ me sɛ sɛ na ɔyɛ na meka ɔmo aka me sɛ sɛ medwene ho. Okay. Na sesei no ɔba sɛ ɔsrɛ me sɛ meware no bɔ bɛyɛ 2024 bi obetu aba no a besi na menya ne ne ntrae no mebisa sɛ Yɛtumi asesa ne back a. Kɔ so dwene ho, daa bɛdwene ho awie no ama no mmuaeɛ. Sɛ dwene ho nyɛ wo nte aseɛ anaa? Yɛse obi yɛ yɛse obi yɛ mfonsoɔ a fa kyɛ no, yɛnka sɛ asɛm si a mɛnnwene ho. Nti kɔ so na dwene ho, ada ɛbɛsi yie no na ade ho mmuaeɛ ama no. Wai? Ah okay. Ah dwene ho, dwene ho. Asɛm si a, ansa na ade obi mfonsoɔ bɛkyɛ no. Dabi, mma pressure mfa wo, mma pressure mfa. Dwene ho. Sɛ wodwene wie a na wobɛhu sɛ wode kyɛ yie anaa womfa nkyɛ. Yɛsɛ obi yɛ wo mfonsoɔ a, fa kyɛ no. Before sɛ ɔde bɛkyɛ, you need to think about it na wohunu sɛ nea ɔyɛeɛ yi deɛ mede kyɛ a, ɛnha me bio. Wote asɛm no ase? Ahaa. Nti dwene ho wie a na woama no mmuaeɛ. Wai? Ei, wowɔ fa nkɔka sɛ sei anaa sei. Ei, abrɛ o. Hello. Hello. Good evening. Good evening, boss. Apone. Awurade ayɛ adeɛ nanso ɛ. Mm. Yɛtie o. Sompa FM. Ka bi. Fa kyɛ yɛ network no yɛ poor ɛyɛ sɛ a wobɛka sɛ agu no yɛ sɛ wo credit kɔ fa kyɛ yɛ paa hello. Sompa Hello. FM. Hello. Yes sir boss. Mpakyɛ mo program no so metie paa. Ah yɛ so so yɛ tie o paa. Yɛfrɛ me Akanda me kasa fi West North Sompa Kumasi. FM. Okay. Asɛm a meka yi obi de gyae me paa na maka magya madaka. Nyame nhyira wo. Hello. Yes sir me tie o paa Nyame nhyira wo ae ah Kwaku ɔse wɔ futuo nti wagyae amena aka obi ayɛ no adeɛ paa hello. Mm. Nyame nhyira wo network no mmoa yɛ kora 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 hello. Yɛkuo papa. Awurade ayɛ adeɛ dodo. We're proud of you, right? Mate a. Yɛn mpaebɔ ne sɛ wo nko ara nti, Awurade, yɛn nti, Awurade ma wo nkwa tenten ne ahoɔden. Amen. Na fa tena ase. Amen. Wo videos a woyɛ no, ɔfa yɛhyɛ wo nkuran, kɔ so na yɛ. Awurade adom wo nyansa papapapapa. Nsuro, mmɔ hu, obiara ntumi nyɛ wo hwee, aberɛ a wonyɛ obiara biribi. Apem kɔ w'anim, Nyankopɔn nhyira na ɔnka wo ho. Amen. Wobɛkɔ w'anim a, wobɛyɛ very big paa. Nyame Amen. nhyira wo. Nyame nhyira wo nso. Hello. Hello, good evening. Yes sir boss. Wo te sɛn? Awurade ayɛ adeɛ. Ɔsɔ no ba na ɛnɛ bɔbɔ sɛ ɛnɛ wɔn ba adwuma na. Patro wan a? Kasɛm ɛɛ tɛni ɛɛ. Ofosu. Ɛɛ. A ɔba ɔba Dwoada to Yawada na Friday ɔde ba. Ɛm sɛ ɛnɛ na ɛna meka na ti asɛm ama me wa. Wɔ Ne mmienu mu no nyinaa mepɛ mu asɛm paa. Nyame nhyira wo. Asɛm akɛse osogya ni. Ae ae ɔno deɛ ɔwɔ sogya o. Ɛɛ mese mmerɛ bi meba hɔ na mo mo wɔ holidays mu. Na mfuso no wɔ mu mmienu o. Ɔno stadium sogya no no. Ɛɛ mfuso no wɔ mu mmienu. Okay. Obi tumi de bɔne kyɛ, obi nso wɔ hɔ a ɔde kyɛ a na ne koma mu nyɛ fitaa. Menim sɛ deɛ mo deɛ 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 mo kae no obi ani hɔ wei wo bo. Obi tumi yɛ adeɛ bi ma wo a wo ahye wo. De wo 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 wonnim Nyame deɛ a womfa nkyɛ no. Dabi. Ahaa, wo a wonnim Nyame no, anaasɛ Nyame nso, Nyame no wɔ mo mmienu o, Nyame kasa kyerɛ wo a na ɔte, nyɛ sɛ wɔn nyinaa, wɔn mmaa no sɛ mmaa no na mfa bɔne nkyɛ, yɛ mmarima deɛ yɛnni problem, mmaa no na mfa bɔne nkyɛ, monhwɛ ho yie, because ɔka sɛ ɔde bɔne kyɛ wo, ɔbɛka w'asɛm agu ne mu ase, afei wobɛte no na wonim maane, obi tinitini wo nsa wɔ so, na bɔne bi wɔ hɔ deɛ na monhwɛ no yie na monka. Wei mu nyinaa na wɔbɛdi a mede bɔne akyɛ no na wɔde akyɛ wo. Mekyia wo atiefoɔ no, mekyia mo nyinaa. Sompa FM. Nyame nhyira wo. Yɛka no sei da foforɔ ɛbɛba so. Nyɛ biaa so na ɛwɔ sɛ ɔde kyɛ o. Nyɛ biaa. Wotumi ba paa na wonni fie na ɛkɔm de wo ba a obi retoto kɔkɔɔ a wogyina ho nti na watu mu tokuro na wahu agu wo ba nsa ho na ne ho aworɔ. Chairman, yɛnkɔ yɛn da foforɔ yɛbɛba hɔ. Hello. Hello. Yes sir. Hello. Yes sir. Hello. Yes sir boss yɛtie o. Mpɛsɛ bɔnefakyɛ no deɛ nipa no wɔ hɔ a ɔsɛ wo wo ahummɔbɔ sɛ Yesu ɔde yɛn bɔne kyɛ yɛn nti sɛ obi fom wo a nokwasɛm a ɛwɔ hɔ ne sɛ ɔsɛ wo sɛ wotum na wode ne bɔne kyɛ no nti Yesu ka sɛ wɔn a wɔde wɔn bɔne akyɛ wɔde akyɛ wɔn. W'aboare, w'abrɛ saa wonyaa wɔ wo ne wo yere nyem ya na anworo bɛsa bɛ take wo w'anim ɔmo ne wo yere no ada abra ne ba hyɛ ne yafunu ɔmo wie ya ɔmo sɛ ɔmo annya sika wɔ fie hɔ nti yato ɔbaa na ɔnyem no tuo ama no awu. Wokɔhwehwɛ mu a, ɛyɛ wo wɔfa ba na ɛka akorɔmfoɔ no na wɔbaeɛ. Nyɛ ne nyinaa na yɛde kyɛ Kwaku. Yɛbɛba hɔ. Next time yɛbɛba hɔ nso. Ɛnnɛ yɛda kɔ ha. Friday yɛbɛba hɔ. Hello. Hello. Yes sir. Good evening mpakyɛ ɔso mpɛnie. Ɛhɔ ara na wɔ maame. Ei anwummerɛ yi deɛ mo asɛm a moka yi deɛ me kunu ayɛ me adeɛ bi paa abusua ahyia kaakaakaaka mese menya nkyɛ ne da. Fa kyɛ wɔ fa wate. Nanso ɛnam anwummerɛ asɛm a moka nti magyae akyɛ. Mede akyɛ no me nsa ɛkɔ akɔtena m'aware ase. Adeɛ a ɔyɛɛ me na mentumi mfa nkyɛ no da. Nanso anwummerɛ yi, mo nkɔmmɔ a mobɔ me no, Nyame nhyira mo paa. Enti wonim, wofrɛ no a se watie asɛm bi wɔ Sompa, Ɔmono Asamoah ne Wɔfa Lumba nti wode akyɛ no but ne ne task nie, every blessed day anwummerɛ ɔntie Sompa TV wate? Ae, ka kyerɛ no na na ɔnkɔ so ntie afutuo nwunu amfa bi anyɛ obiem wate? Nyame nhyira wo paa, ɔnhyira wo, ɔnhyira wo, ah makoma atɔ me yam. Ɛnɛ nyame kum a mawe ne soul baako. Kwaku yare bi o. Oh. Hello. Hello. Hello, good evening. Yes, madam. Mewatɔ. Mekasa firi Bono region ne Wankyi. Okay. Asɛm a moka yi deɛ ɛyɛ den deɛ nso bɛyɛ ne den. Me me papa Asabi woo me bɛyɛ 30 years ni madi 30 years mennim no da. Buronya no mu December no mu na ɔfrɛeɛ sɛ ɔre. Ɔno rekɔ akɔdi adeɛ wɔ ne kurom na ɔmo demande sɛ ɔmfa ne mma mbra. Nti ɔnhwɛ akyiri akwan na ɔnyaa obi a onim me maame na ɔhwehwɛɛ yɛ kurom akyiri akwan na ɔbaeɛ. Nti saa nipa wei, yɛndi n'akyi anaa ne yɛndi n'akyi? Yɛde nɔmba no bɛto so wate na wafrɛ wate. Na woyɛ tuufo seesei a, wo adwene yɛ wo sɛn? Hello. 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 Mpatsɔ pɛ afutuo a watie seesei a, wo adwene yɛ wo sɛn? Sompa FM. Ontumi mmɔ mu ayɛ, tumi sɛ wɔhɛ. Nyankopɔn koraa dɔ wo. Ɔpanyin Yei. bi kɔhyee mafoɔ nyinaa. Ɛne wabɔ ɔka. 3 days na ɔbɛka asɛm kyerɛɛ me. Ɛmaa mesii mu kɔɔ hɔ kɔbɔɔ no amaneɛ. Adeɛ kyeeɛ a wɔbɛbaeɛ no, ɛna wɔbɛtenaa ase sɛ Daban deɛ ɛnyɛ aba awie, na mɛgye wɔn sɛn? Nokorɛ, meka kyerɛ wɔn sɛ Nyankopɔn ne tumi kasa kyerɛ me mmom. Ɛbɛtumi aba sɛ nka me na mɛbɛyare ada hɔ. Ɛna wode akɔfa m'afuo no so. Wɔtwee me ase sika a magye me nka, ɛna mese one cedi koraa mennye. Deɛ ɛbɛba ne sɛ neɛ wɔrekɔtɔ aduro ama me, na medɔ a mensa mmɔ spray nnua, na mese ɔpanyini aduro toa baako koraa mempɛ because meba yare da hɔ a, mpanyini ne sɛ me ne wo te hɔ di nkɔmmɔ no. Mede aba no kaeɛ no ɔpanyini hu me a na wahu sɛ yes saa wiase no yɛwɔ nnipa bi wɔ hɔ a wɔtumi gyae nsɛm ma no ka. Ebi wɔ hɔ paa meka firi bankye kube masa ɔhye no nyinaa nanso me mehu sɛ Nyame ɔsɛkyerɛ nneɛma ma nnipa. Ɛbɛtumi aba sɛ nka me na mebɛyare na ɔde kɔfa amafoɔ no so. Ɛso biara sɛ wobɛtumi a Gyaa ma ne nsa ma no wo wakoma mu paa te sɛ wɔ nyamesom. Ɛbɛboa paa. Meda mo ase. Nyame nhyira wo nso. Last two callers hello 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 oh oh ɛntumi anyina so oh oh hello yes sir. Pacho se. Hello. Hello. Yes, sir. Hello. Good evening. Good evening. Oh. Me pacho. Me me deɛ deɛ adwuma mu. Adwuma mu na nipa no awowɔ m'aso akyerɛ yɛ panyin ama yɛayi me afiri hɔ de akwadaa foforɔ Na asɛm wei gyaa ma no nka mɛtumi agyaa ma no anka. Ɛsɛ wo deɛ deɛ da so hyɛ wo mu. Mpakyɛw ɛ mentumi nyaa ma no nka bra ɛyɛ o. Afutuo nyinaa akyi. Ɛni a mekyɛ deɛ Super deɛ ma. FM. Na mpakyɛw mpakyɛw yɛfrɛ wo sɛn? Hello. Na wada ama nti nea wɔfa aka nyinaa akyi wonya ama no nka. Na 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 deɛ me deɛ na ntumi wɔ agya mono deɛ no nso ɛ. Maame no wonya ama no nka meka biribi a wonya snap bɛmu aboa no. Kafra yɛbɛpɛ mmerɛ pɛ di nkɔmmɔ foforɔ mu sɛ Awurade bɛka wakoma wate. Wo deɛ nɛ deɛ mennyae kɔ so ma no wɔ mu adaaforo yɛbɛtu fo foforɔ biara na Nyame afa fie wae. Nyame nhyira wo. Last caller, hello. Hello. Last caller, wabe hijack you. Hello. Hello. Yes, sir. Ana, good evening. Evening, sir. Abɔkɔ deɛ. Awurade ayɛ adeɛ dodo. Sɛbe, memfa apɛnyɛ so akyea wo. Megye wo so paapa. Wo nua bɛrima a owura bi nie, Didi Ako, adeɛ bi a ɔgye ɔde ba. Ei! Owura no te sɛ. Ɔkɔ Ghana ɔsɛ. Awurade ayɛ adeɛ. Ɛdɛ Awurade ase. Yɛnkɔ. Ɛsɛ deɛ sɛ ɛsɛ kɔ asase so kɔyɛ adwuma. Obi de korɔ no ɔto so sɛ ɔkɔ akɔyere ne nua agye ne fon. Oh. Afei meba bɛdi akɔmɛdze akɔ a ɔmo se ɔmo konko ɔmo nso a ɔmo anaka akyerɛ no sɛ ɔmo fon no. Okay. Anaasɛ yɛ sɛ ba mɛgye akyɛ. Wow. Nyame nhyira wo. Meda ase bla. Ɛɛ saa na Nyame yɛ no ɔ ɔ yɛde bi bɛto ɔno so ɔno deɛ ɛnde yɛbɛbo no aku no ɛno ne mfiri wo na wanya w'asomdwe mm Nyame nhyira wo paa. Wei ne so mpa sɛ mpɛ nipa sei a na yɛdi yɛ dwuma o nti wode afidie to hɔ a wonhaa wo ho da wo ba bɛsua biribi wo yere bɛsua biribi wo kunu bɛsua biribi Kwaku infact nea ɛdɛ ne sɛ tɔmire bi a bɛɛma no kɔ adwuma o wobɛhu sɛ ne yere asua biribi maame yi asɛm yi ahomete o ɔse bɛɛma no ayɛ me adeɛ abusua nyinaa asi nkonnwa mese memfa nkyɛ no da but ɛnam afutuo nti Wei ne TV program. Program a ɛtumi ma asɛm a abusua ntumi ansɔɔvo sɔɔvo. Kwaku, nea maame no kae, deɛ na aka akyerɛ ansa koraa ne Kwaku, ɛba no saa a, ɛɛ, bɛrima no mmom a, anaa wotie anaa obi a ɔreyɛ bi no, deɛ mpɛ sɛ meka kyerɛ no sɛ, ɔhu ɔbaa no, wasacrifice sɛ deɛ yɛreka nti, Wagyae. wagyae. Nti wo nso sacrifice. Nti wo nso Nea ayera sacrifice. yɛn wo no, fa Wo yera kyɛ yɛ wo no. no nso fa kyɛ. Ɛna ɛduru mmerɛ bi nso a, wo barima no nso so a ɔbaa no reba no, Na wahwɛ wo ho so na wo yie. nso wahwɛ wo ho so yie. Nkɔyɛ Ɛduru bio. baabi a sɛ nkɔyɛ bio. Obi wɔ hɔ a ɔbɛka sɛ ae, wo ara na wokɔeɛ, woasan aba, wobɛhwɛ na afei ɔbɛtreat wo. Yɛwɔ barima bi wɔ koraa no, wonim no Kwasi a, ɔyɛ obi awie a na wahwɛ na ɔde ato yɛ ha. Ɛhwɛ ara sɛ ɔbɛhwɛ na sɛ wahu baabi a waduru Saa. hɔ. So ɔte aseɛ? Na nka yɛka yɛka sɛbe nipa no akɔ, waba a, ka wo nso nka sesa. Fa yɛ de hyia ne kwan no. Wo de bɛrima bi wɔ afei na Wa take opportunity de bedi nkwasase because wo ne ne nyaa me de me wokɔ yɛ nyɛ me na me kaa sɛ brɛ wo. Wo ara na metoa na wo baeɛ. Ɛno koraa deɛ ɛnna ɛya kyɛn biribiara. Wo nso na wohu abeg. Saa. So ho nti ɛno deɛ yɛbɛsrɛ. Okay. Ɛɛ deɛ maame no aka no ne kwan so a. Nsɛm bebree na ɛwɔ fie ha. Nnɛ mesan wɔ nsɛmfua mmienu bi de bɛto dwa. Mesan de aboa bi nso rebrɛ wo bio. Ɛnnɛ nkɔmmɔ a yɛredi no yɛ aboa ne nipa o. Ɛnnɛ yɛ aboa ne nipa. Sompa FM. Mede bɛbrɛ wo. Yɛn wura Prim so Otumfoɔ Osei Tutu ne ba akɔpue sukuu mu. Deɛ asɛm na asie? Ɛno nso mede rebrɛ wo nnɛ. Ɛnnɛ nsɛm no a ɛwɔ ha no, ɛmu ɔduru pa ara. Ne mmienu no yɛbɛdi nkɔmmɔ bɛwie, Sompa wobɛnya kyɛfa afiri mu. FM. Pere obiara bɛte sɛ wɔntie because ɛnnɛ yɛredi abrabɔ mu nkɔmmɔ. Yɛn wura Prim so Otumfoɔ Osei Tutu ba Opoku Ware n'asɛm no, ɛyɛ afutusɛm kɛseɛ de ma ɔdasani, nti wobɛsua biribi afiri mu. Afei aboa bi. Yɛfrɛ no abɔdɔm. Saa aboa no, yɛfrɛ no abɔdɔm. Yɛka abɔdɔm a, wɔn ahunu aboa korɔ. Wayɛ adeɛ bi. Ɛno nso yɛ afutusɛm kɛseɛ. Yɛnwie mmienu wei na wakoma atɔ yam. Bɔdɔm. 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 Yɛnwie dwumadie wei no, na nso wɔ afutusɛm kɛseɛ. Enti mpakyɛw frɛ obi a ɔnya mmaeɛ. Berɛ a yɛkɔ kɔmputa so de adeɛ brɛ wo sɛ gye akonnwa. Na nnɛ nsɛm no a ɔfa mo de reba no, ano ɔdene because woatie baako. Nti ɛkyerɛw sɛ mienu no nso yɛ life experience very correct one yɛkɔ aba sisi a yɛba. One na afei kyerɛ sɛ. Yɛn anim a ɛna yɛreko na yɛde akɔ, yɛreko akɔ yɛn anim. Yiei! Osisiri pirisie, wobi si so asisini bio, sɛ sɛ abonsam koraa na ɛbɛwu na Nana agye so sɛ ɛkɛi, ɛdeɛn na asi ebi nsii da. Mɛntena ase mma kwabena ne nworɔ kawa mfa mmoa mfa w'abati. Aboa bi de akyenkyena, aboa bi de akyenkyena kɔka kyerɛ Asukwa sɛ ne tiri ho apa. Wayoyoyoyoyoyoi, wayo wayo wa wayo wayo wa wa, wayo wayo wa wayo wayo wa wa, w'akoa kankan, w'anum asɛm bɔn, w'akoa, na wo deɛ no kɔ. W'akoa kankan w'anum asɛm bɔn saa pɛpɛɛpɛ na asɛm no teɛ. Yɛko akɔ yɛn anim, yɛn anim a ɛna yɛ Azuka deɛ da koro asɛm a me ne no bɛnya wɔ fie ha no. W'akoa kankan w'anum asɛm bɔn na afei yɛko de akɔ yɛn anim, yɛn anim a ɛna yɛko na yɛde akɔ. Aboa bi ayɛ adeɛ bi na ɛyɛ asuadeɛ kɛse. Kwaku. Infact nkurɔfoɔ bi ne nkurɔfoɔ te a wɔn hyɛ wɔn ani ɛya o. Obi ne ne maid te Kwaku. Ohunu how a osi treat maid. Maid yi so na ɛyɛ aduane a odi kɔ ɔyafunu mu. Maid na ɛto mpa a woda soɔ. But ɔfa no sɛ makora a me kunu akɔfa no aba a yɛtua ne ka nti. Wo ba no wɔ ɔbo akora no abrɛ a wasɔre anɔpa a wonnidiiɛ ayɛ anwummere aduane ama wɔn ɔdi, yɛnka nkyerɛ no sɛ ɔnkɔdidi, ɔnwie wo ho nkukuo mu wie ansa na wadidi. Na sɛ akwadaa no nya abufuo kakra a, yɛgyina so sɛ hwɛ muna wamuna n'anim sɛdeɛ wayɛ nwensee, na yɛabo akwadaa no sɛnea sɛbe yɛakye kraman wɔ fie a yɛrebo no. Kwaku, ahometeɛ. Obi de ne nua ba nɛteɛ, humility, ahobraseɛ, sɛdeɛ yɛsi yɛ nnipa, abrabɔ mu nkutahodie. Ɛnnɛ, especially mo a moyɛ nkurɔfoɔ, mate asɛm wei kɔma mo. Adeɛ bi a ɛhome no, Awurade ama no tumi sɛ ɛtumi boa wo. Kwaku asɛm wei yɛ tiawa pɛ. Maame bi na ɛte fie. Na maame no asɛm nyinaa ne sɛ ɔmpɛ ayɛmmoa. Ɛno nti ɔhunu sɛ kra wo dea na ɔbɛtwam wɔ ne varanda so koraa ɔtwa aboa no mu mmienu to sekan wobɛhu sɛ ne ti da ha ɛka mu all of a sudden na wawu na fiefoɔ no ne no reko. Maame yi ayɛ saa adeɛ no saa na ɔtu firi ne mantam. Ɔtu firi ne mantam na ɔkɔhyia papa nimonyamfoɔ bi because ɛnam saa adeɛ nso di no na awaleɛ ho ayɛ den. Ɔhyiaa papa no, sɛ papa no pɛɛ ta ɔpɛ paa yɛ kraman. Papa no tɔɔ first kraman baa fie hɔ, maame no kum aboa no. Ɔde aduane fraa poison kum aboa no tokene. Second, ɔkuu no. Nti papa no bo bɛfui na asɛ awaleɛ no regyigya. Ɔde too ne sɔfoɔ anim na ɔse, daabi obi nso akra aboa no no, Nyɛ wo na woyi sika no nti wo deɛ gyae aboa no kakra. Kwaku second one na ɔgyae aboa kraman no. Maame no te fie one day ɔreyɛ adeɛ na ɔde ne ba bɛsii adu ɛna ɔde no hyɛɛ kaa mu ɛna ɔma akwadaa no nneɛma a ɛbɛgye n'ani ɛna akwadaa no gyae su na ɔreyɛ adeɛ. Na maame no ɛnam sɛ ɔmpɛ kraman no asɛm nti the whole day ɔma aboa no aduane. Yɛma aboa, wohu sɛ nkraman wɔn ani ate paa, odwa maame no, wakɔda mfikyire baabi. Ɔwɔ hɔ ara na ohuu sɛ akoa bi abɛpake moto, ɛna wabɛmoa maame no ba no de rehyɛ baage mu. Kraman ampɛ, ɔse ɔpo, bulldog nka ɔbɛkye no no, wamfii. Obuu n'ani guu so ara ma akoa no de aboa, akoraa no tenaa toɔ kɔe. Maame no bɛhwɛeɛ na ne ba no nni hɔ. Ɛna kraman da hɔ na ɔntumi nkɔ ne nkyɛn. Maame no gyee sum sɛ ne kunu ba a wawu. Kwaku maame no resu no ara ɛna kraman no nyaa mfonini kɛkɛ sɛ nka ɛyɛ movie no a ɛna flashee sɛdeɛ ne wura no dɔ no ɔbaa nea ɔyɛ no ɛna ɔpikyaa sɛdeɛ ne wura no dɔ ne ba ne ba boy ketewa no ɛne nea ɔbaa a ɔyɛ no ɛna ɔhuu sɛ sɛ ne wura ba no ammɛto akwadaa yi a deɛn na ne wura no bɛfa mu ɛna ɔfɔgɛtee maame no yaw no kraman no ayɛ adeɛ bi afei na maame no mmom ani akɔgye kraman no ho. Yɛnhwɛ video no mmra na yɛntu nnipa a wɔntreati nnipa yie fo na afei yɛnkɔ yɛn anim. Wo deɛ megye wo di menim baabi a wobɛtumi afa yɛnhwɛ mmra. Ɔkae ne wura no ara ɔdi mirika yi sɛ kɔ tracy moto no yi moto wura koraa ahu na ɔde di mirika. Di mirika saa saa wobɛgyae si hɔ ɔteam frɛ maame no mpo saa n'ani da baabi maame woyɛ ne. Kwaku okoyi baeɛ na nea maame no de yɛ nti watwi n'ani ɔfrɛ maame no wie a na watwi n'ani na ɔte ne baabi ɔn sɛ maame no mpɛ n'asɛm nti bi ohuu ne ba no koraa no Sɛ na ɛyɛ papa no a, anka ɔde ne nsa bɛfa aboa no ho kakra akyerɛ ayɛyie sɛ n'ani gye ne ho. Wamfii sɛ ete. Baabi a kraman no bɛgya nka kraman a ɔte fie nka ɔbɛ ɔbɛbie awura mu. Yɛato ne mu agya no abɔnten na ɛho nni mfasoɔ. Nanso ɛbaa sɛ yɛde maame no ba no kɔ a aboa no kɔ ɔso bɔ ɔso menwura fie ɔso wato me mu na ɔgyaa ne si anim hɔ a na ɔteam frɛ maame no. Maame no ba na ɔtwii n'ani na ɔte ne baabi. Sɛdeɛ ɛhia wo nie, me deɛ me wura ntia. Kwaku maame no baeɛ a ɔne kraman no nni twa ka ne ba no a wahu no no ara. Ɛdeɛn na yɛka akyerɛ adasa nnipa ɛtie yɛn? Ɛdeɛn na yɛka akyerɛ Ghanafoɔ? Wɔn a ɛne maid bi te, wɔn a ɛwɔ pet bi a wɔn treat wɔn sɛ sɛbe wɔn nka ho, wɔn a sɛbe wɔn ne wɔn kununom te ahokyere aba nti wɔn yi wɔn kununom sɛ mfasoɔ foforɔ biara ntumi mfiri ne so mma. Ɛnɛ akwadaa no a yɛawia no kraman na asɔɔvo. Wo nipa no antumi anyɛ ho hwee. Nti abrabɔ mu no, ɛdeɛn na ɛwɔ sɛ woyɛ? Wɔn a ɛbɛn woɔ na wo deɛ wofili sɛ mfasoɔ biara nni wɔn so no, Kwaku nnipa retie wo. Ah, Kwaku meda ase. Ɔm sɛ nkɔ so nkyɛ atiefoɔ. Ma menkyɛ me ara me nua eh, Kofi Usu. Kofi Usu wɔ Germany. Kofi baabi a wobia mekyɛ wo ne Mr. Mo. Sompa FM. Nso wɔ UK. Eh, me maame ama sɛ wa maame ɔne me papa Koto. Mo nso mo wɔ UK. Nyankopɔn nhyira mo. Ɔnyɛ mo kɛse paa. Eh, ɔhu sɛ eh, sɛ wohwɛ drama yi a yɛhwɛ yi a, mɛdi kan Kwaku mɛdi kan de akɔ wɔn a wɔyɛn ayɛmmoa. Sɛ yɛhwɛ saa adeɛ wei deɛ a, ɛyɛ kraman na wɔde no set example. Na ɛduru mmerɛ bi a, sɛ wokɔ yɛaborɔkyiman mu a, wɔn a wɔakɔ aba ne yɛn nuanom a wɔakɔ aba no, nkɔmmɔ a wɔdi kyerɛ yɛn no, yɛ a na ahomete. Ɛkwan a wɔfa so a wɔne sɛbe mmoa te because wɔn nim mmoa no so mfasoɔ ɛna wɔn nim deɛ mmoa no nso bɛtumi ayɛ dɛn ayɛ but yɛn yɛ Ghana ha no ano ɔden. Yɛn hwɛ saa adeɛ wei obi a ɔhwɛ wɔ TV bi a ɔhwɛ biara no ɔhwɛ sompa asɛmpɛ nipa biara no so wowɔ aboa a ɛnnɛ ɛsɛ sɛ wosesa. Kwaku ɛnni kwan sɛ aboa ho mmoa ho ahomete ampa. Dwuma bi paa ne sɛ wohwɛ w'adeɛ bi a wode asi soro bi na wobɛhwɛ na aboa bi apere sɛ odwan no akɔka aburo anaasɛ mmoa ato agu fam. Akua na adwuma bi ahomete. Me nana bi, na asɛm wei akyɛ, mekae sɛ na mesua kakra but mekae deɛ happen ɛwɔ aboa ho. Papa no na ɔyɛ obi a na yɛwia aduane a na yɛde akɔ akɔma no. Na na waduadua nnoɔma nso wɔ sɛbe n'akura hɔ. Na ade no akuro no yɛ kura akura dadaa nti yɛde aduane no kɔma no sei a, ebi a wobɛkɔ no na nnɔbaeɛ a wayɛ no na mmoa no aba abɛwe. Nti deɛ ɛkɔyɛ ara ne sɛ yɛn a yɛde aduane kɔ a yɛmmoa no na yɛnka mmoa no mmra baabi a wɔwɔ. Nti ɔno nso de sekan atɛ amango bi ase. Aboa nim deɛ nti yɛn nso yɛka no kɔ, yɛka no kɔ. Kwaku, meka me se nan sɛ, deɛ wowɔ si twaa pɔnkye baako maa ne mma nyinaa yi guu fam no, yɛn ne yɛgyina onyane a yɛsɔre. Kwasi Broni nyɛ saa adeɛ wei da. But nnɛ deɛ ne yɛhu. Hwɛ aboa no ma me mpɛ kraman no asɛm. Ɛtete saa, yɛn mu bi wɔ hɔnom a, efie a yɛte mu, sɛ ebia efie ha deɛ me deɛ mempɛ wei o, efie ha deɛ mempɛ kraman biara wɔ ha o. Nanso yɛn ho bi pɛ yɛn fie bi mu wɔ hɔ a, ɛnyɛ kraman tenant, kraman bi a ɔde baeɛ a, ɛnka yɛawia mo. Nanso yɛhu mmoa so mfasoɔ. Mmoa mpo no no o. Nti sɛ wokɔ aborɔkyiman mu a, Kraman na ɛtumi de nifirani kɔ kɔdi dwa. Kraman na ɛde nifira, ɔduru baabi na traffic so already a na wagyina according to wɔn a wɔn ne deɛ yɛhu. Nti ɛwɔ mmaa ne mmoa ho nyinaa koraa kyɛn mmarima. Saa. Ɛno nti yɛgyina saa adeɛ wei so, hɔ na medi kan de afa. Ɛnnɛ mo a monyɛ mmoa, especially obi de ne kraman ahyɛ fie anaa aboa no koraa ɔde no akɔ nwura mu, ɔkɔ amena kɔkye aboa, ɔbaeɛ ne pipa yi koraa wamma no. Ae. Ɔde no kɔ kyenekyene. Kɔ ne kyenekyene, wamma no. N'ano baako bi deɛ, wamma no nti wasɔ kusie no hwɛ a, ɔne no brɛbrɛ, mpa nsɛnde hɔ. Awɔ ma no, deɛ aboa no nyae wɔwe no hɔ ara. Nti yɛbɛsrɛ, ɛnnɛ deɛn na wobɛhu? Wotumi hu mpɔnkye bi a na enwa. Bulldog yi bi o, yɛ a wɔn a, deɛ wɔn a me, deɛ meka deɛ wɔnim ne wɔnim. Aboa no ɔso. Nti ɛfiri hɔ no, memaa no ngo treatee no de adeɛ, mede no kɔɔ veterinary, sɛ sɛ poison deɛ ɛba saa a ɛsɛ ntɛm pa na wɔma no ngo. Kwaku ɔfee a but wansi dada mbie. Ahu, nti yɛbɛsrɛ mo a mo ne mmoa sɛbe monyɛ adagye akɔtɔ nkraman, sɛbe momma mmoa no nso enjoy, na mmoa no Nyame bɔɔ mo mɔ biribi, na yɛn ankasa abibifoɔ na yɛnnim the way a yɛsi treat ne mmoa. Kwaku yɛmfa ɛno nto baabi. Wɔn a yɛ maame no, mese yɛ maame no kurom hɔ asikafoɔ a biribi kuta wɔn nsam. Mmaa no bi yɛ maame nom. Mese wokɔ a ɛnyɛ wɔn ma ɛyɛ o, hɔhoɔ bi na ɔkɔɔ baabi kɔfaa no o. Kwaku ɔno ara ne nua ketewa sɛ ɔte kuro ketewa mu, ne ba na wakɔte no. Co-treatment yɛde ma no. Akwadaa no wɔ abusua no mu bi o, nanso Yɛfrɛ no sɛ maame no, sɛbi ɔnni bi nti, ɔte kuro ketewa mu, maame no nni bi nti, me na maba kurom abɛyɛ yie, nti menkɔte Akosua Asɛɛwa mma bɛyɛ mmienu bi na mɛhwɛ wɔn. Hwɛ no a maame no hwɛ wɔn no, ɔkyikyi akwadaa no te sɛ sɛbi aboa. Ghana ɛdɔɔso. Hɛ! Wɔn a wɔkɔ asɔre a wɔbɔ tɔɔban ne ade ade yi a sɛ mpere aduasa yɛbɔ afɔdeɛ wɔn yi sika bum yi mese wɔn bɛyi sika no ɛyɛ papa ɛwɔ bɔ wɔn ba fie a na papa no nso ayɛ dɛn ate ɛwɔ fie treatment. Nsɛm na aka ne sɛ yi o. Kwaku ne ɛwɔ fie no hɔ a maame bi ɔne ne nua bɛɛma ba na ɛte akwadaa o young girl ɔne ne te because of sɛ awaregyae aba eti ɔbaa no ahwim na ɔde akwadaa no akɔto sɛbe bɛrima no so na bɛrima no de no brɛ ne sista nti ɔde no brɛ ne sista no ne sista yi na ɛde ɛhwɛ akwadaa yi ɔbɛrima yi deɛ ɔwɔ baabi bɔgɔ so baabi yɛ adwuma onim deɛ asie onim deɛ akwadaa no treatment ɛwɔ fam nipa bebree de wɔn mma akɔsra agye nkurɔfoɔ mma nkwadaa no sɔfa nkwadaa no nso ni wɔn akyi. Wɔn ni kaa sika na wɔn de afa ɛna ɔno nso maame no nso ɛnam sɛ akwadaa no yɛbɛfa ne kɔɔyɛ na bɛɛdi bi afiri ne so nti ɔnbɔ nkɔnten nkɔ nkɔhwɛ ne ba no na ne ba no koraa tumi aka biribi akyerɛ no. Kwaku emu ɔya na sɛ ɛduru anadwo a na sɛ bempere aduru ase yɛyi akandra ma nneɛma papa ɛwɔ saa tam a ɛyi ɔnhwɛ bi. Ohuru nkukuom. Rosalinda mo. Ohuru nkukuom. Si nneɛma. Si nneɛma. Anadwo brɛ. Ah! Na maame de nsuo soma akwadaa yi sɛ wɔmmɛtɔn nsuo no. Prɛprɛ asan bɛ wɔ asɛm na meka yi o. Fox FM hɔ. Na akwadaa yi, saa asukuufoɔ nkwadaa bi, mmaamua yi a sɛdeɛ wɔretwam na wɔde wɔn nsa to Sɛbe nsuo mu na obi ayi maako maako na boys yi kɔ a yɛntua. Meanwhile akwadaa no nso ba no ne soa na ka kyerɛ sɛ wɔnnim na baako koraa yera a ma ɔma fie na nsuo bi atɔ agyae na akwadaa yi po so hɔ ɛna yɛkɔbisa hɛ na wonkɔ fie? A ɔbɔ no amaneɛ sɛ me soa de nsuo asoma me na mmara a ɔhyɛ too ho sɛ sɛ baako koraa yera a memma fie nti sukuufoɔ nkwadaa bi nso twam na wɔn nso wɔkɔ ntako wɔn tu gu na wɔayi wɔn antua. Nti atɔ akwadaa no tirim sɛ saa bɛyɛ ne wakɔ fie. Kwaku. Mese Kwaku yɛ use story no that day naa for the sake of akwadaa no nti that day naa because akwadaa no nsuo abɔ no na ne ho po wohwɛ akwadaa no kama kama ohia nti na ebusa akwadaa no wɔsɛ mesoa me ne mesoa ne te na sei ne sei te sɛ deɛ mebɔ amaneɛ yi ah story that day ne yɛyɛ ne yɛyi si nkyɛn. Nsu akwadaa no. Na wontie? Ne yɛde akwadaa no bɛgyina bɛtena ne yɛbusa akwadaa no, wo papa de sɛn? Na wabɔ ne papa, wo maame? Na wabɔ ne maame. Wɔn firi he? Na wabɔ saa. Na wɔn te aboabo. Wote he fa kurom a? Aboabo hɔ na mete. Na mede nsuo no baa yi wɔ ayi hɔ, hanom bɛtɔn. Hwɛ o, akwadaa ketekete o. Kwaku, yɛresu story no, yɛbie phone line too mu. That time first first koraa sɛ na nyɛ TV na ɛyɛ FM radio na amanfoɔ frɛ oh baabi a akwadaa nso ɔte minim akwadaa no na amanfoɔ frɛ di adanseɛ sɛ akwadaa no treatment akwadaa no wɔ mu no sɛ akwadaa no aba a yɛmmɔ mmɔden yɛmmoa akwadaa no yɛka sɛ meyɛ duru baabi a meyɛ sɛ maame yi yɛsɛ ne so ana bɛyɛ de ne wura mu W'ayi so ayɛ sei kɔkɔkɔkɔkɔ nome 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 na bɛhwɛ w'osu na bu bisa ɔba wa ɛɛ ɔba wasan afa ne mma mmaa a wɔn yɛ mpanimfoɔ kyɛ akwadaa no wɔn duru hɔ woyɛ akwadaa bɔne yɛahwehwɛ waa na da no wɔn fa la woyɛ akwadaa bɔne na yɛahwehwɛ waa na yɛha no abɛpie ɛna wɔde maa duru ha. Nam sɛ wonim nyansa. Asɔ wo nan na wode wo nsa asiane. Afei maame yi bɛtena ase yɛbusabusa no. Yɛbie fon la afei amanfoɔ ama maame no ɔtoa saa na ɔde yɛ akwadaa no. Maame no ɔtoa saa akwadaa yi amane a wɔhu o akwadaa amane a ɔhu wɔn hwɛ TV ne adeade ne ahwe yɛ nkukuo ne adeade gu akwadaa yi anim. Yɛbɛsrɛ. Yɛbɛsrɛ, yɛreka yi wobɛka bi, yɛrebɛtu fo wobɛtu bi, nanso yɛmmisa sɛ, Ogu so obu ne ɛyɛ kunu wo ba no, ne kunu ba no wo ogu kunu so ba no obu ɔbu no. no? Ɔde no abɛtena ne nkyɛn, wɔɔbo no. Yɛwɔ adeɛ bi sɛ Ghana ha, yɛaka ama N'ase, no aka ɔredidi n'atɛm. yɛaka ama no aka hɔ sɛ ɔbaa deɛ ɔba awadeɛ wɔ fie na ɔkuta akwadaa deɛ a, ɛnneɛ wo barima no, gye no W'asɛdeɛ. bɔkɔɔ, yɛ w'asɛdeɛ, Wo yɛ deɛ deɛ, w'asɛdeɛ. wo Na wo deɛ deɛ deɛ, deɛ yɛ wo, wo How? yeah. Wo wia no abɔtɔ ban kɔtena asɔre dɛm. Ɛnɛ obi papa wu a ɛsɛ agya ba no tena fie. Ae. Na soa mo gye dan. Ɛgye dan. Aborɔ. So wa ayi ayi bɛrima ba nso kɔ ɛkɔ yɛ sikani bi a maame best fighter me nua bɛrima na ne ba no kɔ na wakɔ gyina hɔ me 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 ba me ba me bra ba hɔ ne so wa ne me ne akyerɛ mu yɛ bɛ seɛ mpaebɔ na wobɔ ne sika na woyɛ no mmerɛ a wɔho a Nyankopɔn pɛ paa ne sɛ akwadaa no a ɔne ne te wotutu ne sɛ yɛ ne yie wotutu ne sɛ yɛ ne yie agye sɛ buro Nyankopɔn na akwadaa tumi we nam kakra yɛ ne yie. Agye sɛ nkoa a wɔbɔ akoko akodu mmerɛ bi na nkoa bom na wɔn rekɔ sukuu a, wohu deɛ ɔte efie hɔ ɛne wohu deɛ efie no ɛyɛ ne maame ne ne papa dea. Wɔn bom kɔ na wɔn rekɔ sei a, wohu sɛ deɛ ɔte hɔ no a ɔno na ɛsom no, baage bi a ɛkuta no, socks bi a ano ayɛ gyɛgɛgyɛgɛ, mpaboa bi a ɛho ayɛ fi, sukuu ataade bi a ateteɛ. Wotumi redi saa nnoɔma wei, wonyɛ obi a ɔyɛ sɔfo koraa wotumi redi hyɛ nkɔm sɛ akwadaa yi yɛhwɛ wɔ mmɔ Nanso fie no ara maame efie ne no ba no ara wɔato ne saa. so kama o. Yɛato so kamakama, Wahu. ɛmono. Na deɛ ɛkum ne sɛ akwadaa no mese Wɔhyɛ mpaboa wɔnyɛ no hɔhoɔ sɛ o. ɛne yɛde ma wei no. Akwadaa no nyɛ hɔhoɔ o. Nua ba. Nua ba. Ekunu ba. Ekunu ba. Sompa FM. Yɛte asɔre ne abɔ Ɛyere ba. Ne Sompa ɛyere ba. FM. Yɛte asɔre dɛn ne yɛ matuti no. Hwɛ. Ɛwɔ kwan a maame no de kraman no faa so. Yɛato ne pum, kraman da Ne pum abɔnten, da wɔnnidi. abɔnten, yɛmma no aduane. Ɔkɔ bae, ɔhunu sɛ mede abrɛ wo koraa, ha ara na meda, nyɛ afei na abɛbie me. Na ɔdwene ne wura barima no ho sɛ, At times, Kwaku, ɔhɔ no ma yɛmfa afotuo bi nkɔ hɔ. At times no, sɛ woredi nnoɔma bi a, sɛ mmaa, sɛ ɔno koraa na ɛkɔfa akwadaa no baeɛ a berɛ a ne kunu nnim, na ɔkɔfa akwadaa no tete ne fie a, deɛ ɔsi tete akwadaa no, yɛwɔ papafoɔ a, ɔpapa no wɔ fie a ɔntorote saa nonsense no da. Ɔbɛka kyerɛ ne yere sɛ akwadaa no, mempɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔfa obi ba. At times woate saa kasa no bi a, nti wohwɛ na akwadaa no na akɔfa no baeɛ, wohwɛ na wofii sɛ wontumi ne no ntena a, fa no kɔma ne maame mo. Ɔbɛka. Mmarima taa ka saa ade Ɔmpɛ no. animguaseɛ Ɔmpɛ biara. animguaseɛ. But mmaa, mmaa, ɛno nti na Kraman no, ɔkae ne wura barima no sɛ asetra papa a Ɔne no teɛ. ɔne no te nti, sɛ anhwɛ yie a, ɔnfɔgɛte no nkɔgye because Papa no of de for the adwendwene sake of koraa na ɔnwu. akwadaa no ne papa no nti. Ɛkaa maame no nko ara deɛ Ɔmfi. a, ɛno na yɛn nuanom bi ka sɛ wɔn ntumi mfa papa bɔne nkyɛ no. Tumi Ɛhɔ no, bi ahwɛ obi ɛno no, anim. Hwɛ obi anim. asɛm no nyinaa no na Obi akɔ nti akɔ o. abɛsi obi nti o. Obi nti. Nti ɔkyɛke hu sɛ, Na wagyae. papa yi, Ɔbɛto asetra a. ne mete ɔbɛto a. Nti ɛduru mmerɛ bi yɛhu the way a yɛsi yɛ nipa. Ampa house help no bɛtena wo nkyɛn no wo treat no good. Akwadaa no rekɔ no sɛbe ɔnya awadeɛ a wɔrekɔ no nisuo krakrakrakrakra dan a ah maame wama me werɛ aho the way a mebɛtena wo nkyɛn mmoa a wode aboa me wo faa me sɛ sɛbe woayɛ mu ba na akwadaa no ahyira wo na akwadaa no rekɔ no ɔdi awerɛhoɔ ɔde dɛw na ɛkɔ. Ɛnnɛ obi ne sɛbe ne nua ba na ɛteɛ, ɔno na nya bɛrima papa no, ɔsan woso no kyerɛ bɛrima no a waba fie bɛware no no sɛ ɔno deɛ ɔno ne ba na ɛyɛ. Nanso ɛa na yɛhyɛ den sɛ, sɛ woyɛ house help, sɛ wo maame nua na wo ne no te, Sɛ wo papa nua na wo ne no te ne yɛ tirituu baa de a, ɛma no nhaw because yɛnim asikafoɔ mma nkwa koraa wɔn nim yɛ na mmom ahiafoɔ mma no a yɛkyie to wɔn gu no Nyankopɔn nso apɔlehye wɔn Na wayɛ wɔn yie. na wɔn ayɛ wɔn yie na wɔn anya kunu papa. Kwaku Nyame Meda nhyira. ase. Ɛnɛ afutusɛm a ɛsan da akyire Kwaku ɛnɛ deɛ wobɛbrɛ o but ɛnɛ deɛ ɛka wobɛbrɛ. Wonim nsɛm adwuma a sɛ kyerɛ wosuro nnipa papapapa. Ɛnɛ baako bi ɛda hɔ ɛno nso kasa fa ahomasoɔ ho. Nea ɛda so ne sɛ Aboa bi pɛ kɔkɔɔ ayɛ na ɔde ne ho twitwiri sie. Esie bɛn na ade wo ho atwitwiri? Ɛyɛ no nso yɛ very powerful message ne yɛ gyaa mo na mo nso mo awura mu bi kakra na afei yɛasɔre so. Yɛnkɔ computer so adwadeɛ mu na me ba a mede bɛma wo sisi a meba sisi ɛ. Ɔnte saa ba? Ewɔ mo bɔdin mu a, nka eguan na wɔba. Oh, Hosɛ, ɛnna mede asɛm asie wo. Kane no pa ara no, na saa na me nso yɛ a na wɔde me. Ɛdeɛn na agye me nkwa no o? Kingdom Garlic Bitters. Me mma no nso te hwan? Wo nso kɔtɔ wo deɛ. Aberewa smile ma aberanteɛ ne shoe bɛn? Wo nante kakra na wabrɛ. Nom Kingdom Garlic Bitters ne ne capsules na nya ahoɔden abrɛ biara. Kingdom Garlic Bitters na ne capsules, asɛm bi a yɛhu, ɛdeɛ bɛn na wahu ama w'ani agye sei? Sɛnea na me wife complaini wɔ mpa so no, Kingdom Ginseng Power Capsules nti, seesei a mpa so ayɛ dɛ. Kingdom Ginseng Power Capsules ɛma anigyeɛ ne asomdwoeɛ ba fie aberɛ biara. Ɔbaa biara a ɔda apu ahaw no, Aduro baako pɛ a wohia ne Tremendous Capsules. Tremendous Capsules, ɛsiesie wo ma woyɛ ɔbaa sima. Aduro yi, wobɛnya bi wɔ baabi a yɛtɔn nnuro biara. Kingdom Herbal, no challenger. Ɔn sɛ me meka asɛm bi akyerɛ wo. Wo sɛ sɛ nipa da sɛ ne wo te akuraa Tuu. Tuu yɛ kookoo ne nwura na atwa Ɛmo akyikyi nipa koraa wɔ hɔ. Ɛmo akyikyi nipa. Meka ɔmo a ɔmo yɛ nkraman especially kraman wɔ ofie te sɛ deɛ yɛhu ne maame deɛ yi. Sɛ mɛ ma masese nneɛma bi ahwɛ yaw ɛ Kwaku. Sɛ wote saa akuraa no ase na nkraman baako anaa mmienu yɛ wɔtumi po Kwaku woyɛ nipa a nnɛ nipa ne me nni adanseɛ sɛ wonsuro. Dabi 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 Kwaku ɛyɛ nokorɛ. Kwaku na me me papa na ɔdɔ kookoo wɔ wasa. Na anim sɛ akwadaa bi wɔ akuraase Kwaku ɔwɔ 11 years but ɔpɔn sukuu ba a kraman ne no bɛkɔ afuom Ɔbɛkɔ afuom. Yɛka sɛ ɔno nko ara no ɔbɛkɔ. Ɔbɛkɔ. Kwaku wasa mmoa a wɔwɔ hɔ paa yɛ aboa a yɛfrɛ no kɔkɔte. Kɔkɔte, Wɔn wɔ nwura hɔ paa because wɔn ntonton ne saa nnɔbɛ no ebi wɔ hɔ. Na na me papa papa yɛ kokofoɔ ne yɛ sua. Ne yɛ papa ne yɛ wɔ kraman bi yɛfrɛ nyambɛkyerɛ. Na aboa no yɛ great ɔte sɛ nipa yɛ treat no saa. Na yɛkɔ afuo ɛne na ɛkɔ. Na yɛkɔɔ yɛ na mekɔ soo sum na mepɛ sum paa na me papa nso na ɔni kokoɔ na me papa twa abaa sɛ menkɔ menka menkɔ fie no ɔno ɔnya maae. Wankɔ ama ne bo afu Ae yɛ ne me bo yɛkɔ afu fie. nti menkɔ. Na Kwaku mehwɛ kwan Age yi ne ne kwan mmoa no yi mu hu. mmoa wei nom na me papa ka me na mekɔ no na aboa no ka Nyame bɛkyɛ no yɛfrɛ Nyame bɛkyɛ mebɔɔ me nsa no sei me nsu nyinaa no na mekɔ Sɛ gyina wokɔ baabi wo su aha kuro. mesuro mebɔɔ me nsa no sei na aboa no yɛ aa no nso sɔleyɛ sɛ ɔno no nso ɔmpɛ afuo mu kɔ ɛna ɔdi m'anim na aboa yi de me kɔ a na ɔnim aboa ntumi kɔ a na wasan n'akyi Wakɔ ko asan kwan bɛdi mu awie saa na waba asan abɛfa bɛdi wo. na ɔde me kɔ deɛ mpɛ sɛ meka ma nipa dasani te aseɛ Kwaku ɛduru mmerɛ bi a wobɛhu aboa kraman Ɔka yɛ a ho na mpo a ɔmu a na awerɛkyekyerɛ wɔ hɔ. awerɛho yɛtiriti mmoa bad. Woni sɛ kraman wɔ fie a ɔbɔ ban kyɛn security. Oh Kwaku na sɛ ɔno woma no woma no bible nyɛ ɔnyɛ Ɔnye bribe. Ɔnye bribe. Onya mee no ɔda hɔ a ɔma ama ne wura Ɛna nkyɛn. kraman nso a ɔpo no ɛyɛ kyɛn car alarm wɔ mu because the way a kraman Ɔno bɛsi nipa akɔ ntwa ɔntwa so. Saa ɔntwa so. Nti da biara yɛka sɛ nnɛ sɛ wo ne nipa na ɛte sɛ ɔne yɛde aboa yi deɛ yɛ mfatoho na wɔ nneɛma bi ho sɛ yɛsrɛ mo madaroma mom yɛnhwɛ saa nneɛma wei na yɛnhwɛ na yɛn mma a sɛbi ɛkɔfo wɔn ba Kwaku yɛhu kwan a yɛbɛfa so ne nipa asetena ɛbɛyɛ okay. Thank you agya mono asɛm pɛ nipa panyin na ate ne nka na afutusɛm yɛde brɛ Kwaku mpanyinfoɔ bu baabi wɔn sɛ aboa bi pɛ kɔkɔɔ ayɛ no na ɔde ne ho twitwiri sie ebi asi sɛ sukuufoɔ bi akɔ suapɔn mu wɔn maame na etua wɔn fees wɔn maame na ɛtɔ nea wɔn bɛdie nanso wɔn hu aberanteɛ bi ɔyɛ classmate na wɔn hunu baabi a wɔn firi sɛ ɔyɛ ɔbrempɔn na wɔn hu sɛ daakye mfasoɔ bebree bɛtumi afiri ne so aba ama yɛ no wɔn forget sɛ wɔn maame tua wɔn school fees na wɔn create links ɛde to wɔn ama wɔn abrabɔ. Kwaku obi tumi kɔ baabi ɔsi adwuma no ada yɛ nyinaa na yɛfaeɛ sɛ ɔsɛ ate sɛ akasa nti wei no mankasa na obi ana deɛ na aba wɔnim sɛ ɔna di ne ho nkɔmmɔ ma no baeɛ obɛtumi asɛ adi ne ho nkɔmmɔ wɔ baabi foforɔ nso ɔnyene ne ho saa yɛn nyinaa yɛtua yɛ ka pɛ nti deɛ na ɔbɛkyerɛ ɛnyɛ asan ma ayi awie nti obɛtumi ayɛ dɛ apame ne wura fi sɛ saa nipa korɔ no wɔ chance kyɛn no ne wura fi sɛ saa nipa korɔ no mpanimfoɔ no bu ne kyɛn no ne wura fi sɛ saa nipa korɔ no mpanimfoɔ nya mfasoɔ wɔ no so kyɛn nti ɛba wo ne na yɛbɛtwiw so no agya wo nti berɛ bi obɛtumi asɛ adi wo ho nkɔmmɔ biom ɔsɛ ɔkɔ a na ayɛ dɛn Kwaku yɛ wura pem so otumfoɔ sɛ etu nyame kɛse ɔhene ho nkwa so o ɛbɔ odin adi nkɔmmɔ nti ano fom adwobrɛw nansa na ɔde ne ba kɔ pie sukuu mu na sukuufoɔ nkoraa no tena ase hunu sɛ Sompa nnipa FM. bebree na awie university adwuma koraa aban ne maa wɔn bi but ɔpem so otumfoɔ sɛ etu ba deɛ sɛ na wadamfo no no a ɛyɛ dɛn dane ma boɔ si abrabɔ bɛsi ne yie Sompa nti FM. ɔsɛ yɛ create lanes ɛkyina ɔpere MP a ebɛtumi ayɛ ne nkora ne personal PAs anya biribi adi ɔkɔpere president a mpo tia ne mpo a ne papa tam ne kɔ ama no ne obɛtumi akae wɔ sɛ akoe no ɔma m'ani gye nti ɔba me nkyɛn a mɛyɛ okay na nkora no tii kuo bi ne kuo nim no ɔba a ɔmoyɛ no sɛneɛ nyame na ɛba ɛna obi ka sɛ deɛ na mo deɛ monyɛ nipa no bi a mososɔ no so sei ɛhɔ na mebɔ pini baako no sɛ papa me menim obi wɔ me fie wɔwie university 6 years ne yɛmpo school no akoa yi bɛ school ne yɛyɛ ayi no kofoɔ baabi otumfoɔ baabi. Mpanyinfoɔ a ɛkeka wo deɛ mentumi mmɔ. Wei ɔdi wo ho adanseɛ baako pɛ kyerɛ ne papa w'abrabɔ adane. Me me mɛyɛ gaagae wɔ ha ɔho. Nam so okay nti mo adwene nie. Kwaku yɛnhwɛ video no tu fo ɛma ahomasoɔfoɔ no na ɛtu fo. Yɛnhwɛ mmra. Hey, Allah, Allah, Allah. Ɛbɔfoɔ mu kura makura ase adwene no bi papapapa. Prampranfoɔ paa ɔmo wɔ wiase ne saa abɔ asie. Wɔn pa asɛm. Wɔhyehyɛ ne ho ato hɔ. Wei wo pere biribi a bɛyi wɔn sɛ wɔn nyɛ mpanimfoɔ mu no wura wura ntumi mfi nkurɔfoɔ yɛ mu da. Yɛne ne nyinaa na aba sukuu ba ɔba yɛ yɛada fam. Yɛbu nkotodwe, yɛate kuro, yɛayɛ ataade de agu anim. Ɔyɛ master, yɛate no ase. Ɔpere ahenni ɔyɛ master, ɔkɔpere MP ɔyɛ master. Ɛtɔ mmerɛ bi wɔ abrabɔ mu a Kwaku, nkurɔfoɔ bi yɛ ɔbaadabɛn. Sompa Ne yɛne FM. no a, yɛanyini koraa kyɛn no. But hwɛ Opoku Wale Koya, nkoraa abu nkotodwe bebree kyɛn no panyini o. But they don't care. Even wɔn hyɛ white na kɔkɔɔ gu so nso obi baako no koraa yɛ wada fam flat. Ɔno na edi kan ansa na wɔn a wɔaka nyinaa koraa abɔ agye so yaa tie bi. Ɛnɛ no ahwɛ TV wayɛ ne ho Kwaku. Ahobraseɛ. Lens kriti. Kwan bɛn na yɛfa so ne nnipa? Wohunu sɛ obi wɔ soro kyɛn wo, wohu sɛ obi wɔ chance kyɛn wo a, deɛn na yɛfa? Obi tumi tan wo ara sɛ woso kyɛn no. Obi wɔ sukuu hɔ o, dabrɛ ɔkyiri no, ɔyɛ hwan? Mɛtwi no, mɛma n'ani ayɛ no ya ama no ahu sɛ ɔyɛ tumfoɔ ba koraa matwi no. Weinom deɛ yɛse yɛkra so, yɛnyɛ no saa. Nyansasua bɛn na ɛwɔ hɔ? Yɛnni nkɔmmɔ ketewa bi Ɛwɔ ni. so ɔhu sɛ wiase no ɔnomtofoɔ bi to nnwom sɛ obiara nyɛ obiara yie pakyɛw. Wɔboa. Ɛyɛ wrong baabi a ɔno to faeɛ no nyɛ saa na nipa ɛyɛ sɛ Ibrahim ɛde Mahama adwene ba kɔ ɔyɛ yeah. obi kyɛn papa ba. Ɔhu sɛ Wɔboa. ɛɛ Kwaku obiara nyɛ obiara no koraa na ɔkaeɛ no nti mi sɛ ɛyɛ wuo owuo deɛ sɛ ɛtoo sɛ wɔ so ɔde wobɛkɔ ɔde wobɛkɔ ɛhɔ na yɛnka no na mmom asase so a deɛ obi yɛ obi na deɛ yɛhwɛ yi ɛnnika ɔhu sɛ ɛɛ sukuufoɔ no ɛɛ wɔn akreti nneɛma bi na wɔn ahu sɛ saa deɛ ɛɛ ne deɛ sɛ no deɛ bi akatakyɛ ɔbɛrima ka asɛm bi wɔsi sɛ ɔsoma n'akwadaa ama ne ba no nkyɛn ne sɛ sɛbi wamfa nidi ama no a wamfa nidi ama akwadaa no a ɔno mmeranteɛ hene wamfa nidi ama no so ɔhene soma sɛbi ahenkwaa ne yɛ boro ahen ɔhenkwaa no a ɔhene no na ɔwɔ kurom hɔfoɔ anaasɛ nipa no wabo no nti duru mmerɛ bi a sɛbi ɛɛ yɛwɔ faase yɛnwia a Sɛbe sukuu a wɔkɔ, wɔate, wɔabɔ wɔn ho kuo sɛ wɔpɛ sɛ wɔne wɔn hyɛ no animuonyam yi, na obi abɛda fam, ebi akotokoto. Ɔno no, ɔmpɛ no saa, but wotwe mu taa, saa na ɛsɛ sɛ ɛba. So ɔte aseɛ? Saa na ɛsɛ sɛ ɛba. Nti wohwɛ a, anika, ɛ, ɛ, kyerɛ sɛ, ɛ, ahosɛpɛ. Nti ɛno na ayɛ a ne yɛtu fo sɛ, ɛduru mmerɛ bi a, Deɛ ɔne no kɔ sukuu ne deɛ ɔne no te mpata mu, deɛ wo ne no nam. Sɛ ɛduru mmerɛ bi na wohwɛ na ne papa anaasɛ n'abusua mu wɔ dibea bi a, deɛ ɛwɔ mu ara yɛ nokorɛdie. Nokorɛdie a wobɛyɛ dɛn? Wo ne nipa no bɛdi nokorɛ na ɔno nso adi ne ho adanseɛ akyerɛ sɛbe ne maame mo. Deɛ yɛreka yi, ɛɛ yɛn nua yɛwɔ faase yi, deɛ ɔreyɛ yi, ɛbɛduru mmerɛ bi no na nnoɔma san move kɔ soro. Saa na ɛteɛ o. Ɛno nti no, wokaa sɛ deɛ ne nnamfofoɔ yi a sɛdeɛ wɔn yɛ a ɛmu sɛ nnipa a ɛwɔ hɔ no ɛɛ kakra na wɔhyehyɛ ntaade no menyɛ sure sɛ ebi wɔn bɛduru thousand anaasɛ wɔn bɛduru ayi kakra bi ɛne deɛ ɔbɛda afam ne adeɛ nti wofii sɛ ne werɛ bɛfi da ne werɛ mfi da wɔ kwan bi so ayɛ history. Sompa FM. Wokaa sɛ kyerɛ sɛ ɛduru baabi koraa no a Sompa na FM. wohwɛ yɛn mpanimfoɔ a wɔsi akonnwa so sɛ ɔyɛ ɔhene anaa sɛ ɔyɛ president anaa ɔyɛ MP ɛduru baabi a ɔwɔ baabi a ne nkurɔfoɔ bi a Sɛbe ɛhɔ no yɛ ɔfa yi a wɔne wɔn di agorɔ. Sompa FM. Yɛ school time nsɛm bi a wɔn kekaeɛ ne nyinaa wɔn tumi hyia wɔn tumi keka. Yɛkɔɔ ɔhene bi hɔ na yɛne no di nkɔmmɔ ara na meyɛ a na masɔre. Ɔto asɛm no ma me a na masɔre. Ɔse oh, wɔn no tena ase na ha yɛ fitiam. Nti ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔnom a, yɛahemfo akɛseɛ paa no, wɔn wɔ wɔn classmate a deɛ yɛhu yɛhu. Nti yɛ a na wo ne obi kɔ sukuu anaa wo ne obi te baabi na sɛ wɔwɔ dibea bi a, ɛduru mmerɛ bi a ntaa na wate, pushi no. Na daakye asɛm nti. Na aka sɛ Kwaku deɛ ɛkɔ so yi a wɔba wo deɛ hwɛ o hwɛ deɛ ɔbɛda fam me koraa na akyire na mehu wɔn sei na hwan na ɛyare da hwɛ hwɛ n'ani agye aboro so ara sɛ Ɔne otumfoɔ ba ah na ɔne ɛkɔ sukuu. otumfoɔ ba na ɛkɔ sukuu. Wohunu obi na ne papa so kyerɛ So w'ani ɔte aseɛ brɛ. na wei nka ɛwɔ obi a. Kwaku nim sɛ gyimini boa bi nso te hɔ me mɛtwi no mɛyɛ dɛ Ah masesa nyame nwura hyɛ na wahu sɛ saa ɔbɛto me saa hwɛ n'adwene baabi ɛbɛkɔ saa yɛwɔ oh afiase gyimini bi sei nti a. ɛna Kwaku ho hwɛ nso a Ɛnyɛ deɛ ɔpɛ no ne sɛ wɔabu nkotodwe Ɛha no, saa berɛ ɛha so no, ɔno ɔmpɛ toa saa. na nso ɔkyɛ na ɔde nsa ka Ba wo wotwam a, ɛyɛ ahomasoɔ Saa. fam, deɛ ɔsɛ ɔyɛ biribi kakra Saa, biribi kakra. Ɔnkaa bi nhyɛ mu. Enti deɛ ɛbɛka ne sɛ, ɛyɛ ampa, ɛduru mmerɛ bi a yɛn nuanom yi a yɛsɛ bia bi nni fie yi, wobɛhwɛ no deɛ wɔyɛ no wobɛka sɛ ɔberempɔn bi ba. Na ɛduru mmerɛ bi a sɛ ahobrɛaseɛ nso ma wotumi bɛyɛ dɛn? Ɔberempɔn. Enti yɛnni kan ma ahobrɛaseɛ no nni yɛn anim kan. Ɛsɛ aboa kɔkɔsakyi wɔ sɛ ɔde ne kwasea piri nyinkyerɛ. Nti ɛduru mmerɛ bi hɔnom a, nwaanwaa, ɔhu ne so hɔ na ɔdane otope. Nti ɛduru mmerɛ bi a mpa, ahomasoɔ no, wohwɛ deɛ obi, mmaa yi, sɛbe mpɛ adwuma, sɛ obi repɛ adwuma brɛ a wɔbrɛ, yɛnya fa no adwuma pɛ, wobɛka sɛ sɛbe ɔnya ne nan. Mmarima, obi wɔ hɔnom a ɔrepɛ adwuma no, brɛ a wɔbrɛ, ɛnam obi so na nipa no koraa de wo kɔhyɛɛ hɔ, ɔnya wieɛ no, wagu, wo saa nipa no ɔnkae wo wɔ kwan bi so. Ɛwɔ ha. Nti yɛbɛsrɛ, ɛdu mmerɛ bi a, sɛ anka wei, sɛ menka no sɛ, sɛ nka yɛn nua ba, yɛn nua bi a memfa no sɛ sika ne fie, wɔnyɛ ɔberempɔn bi a, anka hwɛ kɔ ɔbɛka sɛ, sɛ montua hɔ, montua hɔ kakra, sɛ mo bɔs no mu a, montua hɔ. Anaa nim saa? Ɛyɛ Nso, nua bɔ wɔ hɔ. fam no, kaprɛ ba ne fie nso, ahomasoɔ, saa na yɛrekɔ no o. So yɛ Obi wɔ hɔ a, din, din. obi atena aburokyire so many years, obi kɔ hɔ ba nnora nko ara a, Deɛ ɔtena hɔ so many years no ɔbɛka kyerɛ no sɛ ɔno koraa no sɛbe wonim airport ɔbɛkyerɛ no sɛ onim American airport nti ɛduru mmerɛ bi a ɛduru mmerɛ bi a ahobrɛaseɛ Kwaku ɛtumi lift wo duru baabi ma wobɛyɛ ɔbrempɔn deɛ yɛka yɛka ɛ mese Nana Akufo Addo mo ne President John Mahama ne sɛbe kurom ha sika Kwame Despite mo mese ɔmo wɔ ɔmo nkurɔfoɔ bi a ɛberɛ a na ɔmo kɔ school no sɛbe Na ɔmo buru ebi ɔmo. koraa wei yɛ NPP wei yɛ NDC nso ɔmo wɔ baabi a ɔmo tena so nom ɔmo cafe di nkɔmɔ sere ɛka gone are the days nkɔmɔ na hu na wohu ntira. Kwaku Mansa Simpa Joseph na FM. hu His Excellency John Dramani Mahama classmate a school time na ɔmo te bepɔ bi so ɔmo asam ɔmo nan na ɔmo hyɛ tea ne paano no bi wahwɛ saa video no na onsusu sɛ president bɛba abɛyɛ sei but ɔde no yɛ adamfoɔ wonim sɛ president bɛyɛɛ president no Na boy no yare dada mu, but waware awo, ne mma nni nea wɔbɛdie. Ɔtee sɛ president rebɛyɛ campaign wɔ ne kurom, ɛna ɔsomaa ne yere sɛ, gye din wei ne number wei. Wo deɛ wokɔ atrae biara sɛ wobɛhu president kɛkɛ, wonya bɔ saa din no ɔma wo mma kwa. Akɔ ɛbɛgu n'anim ase ɛna mampanin sɛ, adɛn why am, monyaa no, monyaa no, maame adɛn? Ɛna ɔse wonim asomasi? Ɔse, ei me classmate! Na ɔse papa wɔ dadaa mu o, ne yere ne me. Wɔse wow, wonim sɛ maama twa campaign no so. Ɛkɔɔ n'adamfo no fie ɛde no gyae sɛ wɔn mmra sɛ wɔn bɛhwɛ no ara ma no ayɛ okay, ɛbobɔɔ bi de maa wɔn. Abrabɔ mu nnim nea ɔbɛdi kan. Woka sɛ ɔbae na ɔyɛ ahomasoɔ hwan na Ah! wɔnya sika kura wafi mu gya gya no gya na ahomasoɔ Yɛ adwuma yi a yɛyɛ obi nim sɛ kɔn mono wonim de kyɛn no paa nanso gagae Gagae. ahomasoɔ Ahomasoɔ. no kwasi akeka saa. Too jealous saa ma wo Menim paa. paa sɛ memee obi baabi a sela akonkonsɛm sɛ mede n'anidie bɛma no Dabi, dabi, ɛkyena dabi. ɔfiri hɔ a watumi akaa me. Obi ayɛ saa ma ɔne n'adamfo te team no ɔnyaa baabi nyɛ adwuma biom. Oh. N'adamfo no nso mpɛ sɛ ɔ recognise no baabiara biom because wahu sɛ ɔyɛ boniayɛfoɔ. Yɛ ɔfa ase hu na wɔsere sɛ. Akwadaa no deɛ ɔyɛ nipa o. Wɔsere papa Otumfoɔ ba no. papa awurade. Wɔsere ɔbrɛ ne ho ase Hwɛ, nansa. opoku tentene. Ah, ɛm sɛ nanso Gyae. ɔpɛnsoɔ de ne kɔɔ baabi a Ɛɛ m sɛ dwaben. Menim. FM. Na ɔkyerɛkyerɛ no deɛ kɔ bi tem ne wa wa wa. Akora wɔsere saa. N'anim te sɛ. Yɛnim obi a nka ɔbɛka sɛ. Ne ho nso ɛfɛ. Aho. Enti yɛbɛsrɛ sɛ yɛmma ahobrɛaseɛ no mmra. Yɛntɔn yɛn ahobrɛaseɛ no deɛ nkakra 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 nkakra. Ɛbɛduru mmerɛ bi na ahobrɛaseɛ no de waduru ɔbempɔn. Daakye bi ɔprepose a mɛyɛ Naano na campaign. meka saa asɛm yi sɛ yɛ yɛ panin a Ɔduru. ɔwɔ ɛyi mmeranteɛ hene. Adeɛ a mefa firi ne ho no, woyɛ akwadaa koraa na sɛbe yɛwɔ Ohunu adwuma mu. kasa. Yɛwɔ adwuma mu na ebia manager anaasɛ obi a yɛde tumi bi ahyɛ ne nsa, ɔ respect wo frɛ no a, ntɛmpa no odidi koraa na wagyae kɔ. Wo a wote nkyɛn wonte aseɛ sɛ aberanteɛ, wɔse dabi, ei, wɔn na ɛnam wɔn so a bosome so a yɛtua me ka. Ɛnyɛ atɛmdidie. Enti ahobrɛaseɛ nyɛ atɛmdidie, ahobrɛaseɛ nyɛ suro. Nti yɛ a na yɛbɛsrɛ, yɛmfa nnoɔma bi ntoto nnoɔma bi so. Wohwɛ biribi te sɛ eh, Eddie Murphy, Coming to America a, Coming to America, wohwɛ Eddie Murphy na the way ɔsi yɛ rich, but deɛ na ɔka ne ho no, sɛ wo a woahwɛ saa movie no bi da no, deɛ na ɔka no na akɛsesɛm yɛ ne dɛ. Akɛsesɛm, baabi ɔkɔhaa hotel bi sɛ ɔno ɔmpɛ sɛ obiara bɛhu sɛ sɛbe ɔyɛ ayi, ne papa ne tiri da sika so ne adeade. Wɔse daabi na wasesa sika de akɔgye big hotel. Ohiani ba no o. Saa na wiase teɛ. Nti yɛbɛsrɛ, ahobraseɛ deɛ ɛne sɛbe ntoboaseɛ ɛboa. Ɛma sɛbe kurom hɔ anaa borɔno a ɔte soɔ biribi koraa to wo a, Nanom sɛ yɛkaa saa topic wei, biribi koraa to a, panimu bi wɔ hɔ a ɔtumi di adanseɛ sɛ oh, nipa asomasi deɛ, the way a n'ahobrɛaseɛ si teɛ no, ebi a ɛka bɔ bi koraa na ɛwɔ mu koraa no a, wohyia obi tumi ma ɛgye saa ɛka no fa. Enti ahobrɛaseɛ deɛ ɛboa. Enti yɛne ahiafoɔ mma, yɛne a yɛnni bi, ɛno nso nkyerɛ sɛ ɛsɛ obi mfa sekan mmɛtwa wo ti, na mmom w'ahobrɛaseɛ bɛtumi ama sɛbe baabi a wohyɛ, ɛyɛ ahokyerɛ no, woapue ama ho atɔ wo, wahu. Nti yɛmfa ahobrɛaseɛ nnante. Okay. Ahobrɛaseɛ renante na yɛatumi ako akɔ yɛn anim. Mema simma pɛ, afutusɛm a yɛde baeɛ yi, wo nso fa wo deɛ, mepɛ two, three callers pɛ, yɛwie pɛ, Cedar Worship Centre Sɔfopanyin Abuakwa Kofoɔdua, Papa Cedar no no, awieeɛ berɛ nnipa bu fa so papapapapapa, eh, na mmiɛnsa bi nka wɔn deɛ ntɔ so na yɛnkɔ, eh, yɛhwɛ dɛ gyae tum first edition no ma mo kasaeɛ paa, nti wei mmiɛnsa bi pɛ nka wɔn deɛ na afei Yɛntumi nko mfa nko yɛn Wo nso wobɛtumi abɔ awuram nipa tere pɛ woyɛ lucky a eh w'awuram na afei yɛko de akɔ yɛn anim paa Wo nso bɔ wuram number no yɛ 0548931931 0548931931 Hello ntɛntɛm Yes sir Ye Hello oh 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 hello. Hello hello good evening. Evening sir. FM. Mepakyɛ mo ho ye. Awurade ayɛ adeɛ wo nso ɛ. Ah adom na kwa Valumba and ɔmono. Mema mo ne yɔ. Yeah. Anwummere yi dwumadi a mode aba yi ɛyɛ nyansasua afotuo ɛne ade a ɛwɔ hɔ biara kama kama kama. Nyankopɔn nhyira mo. Na ewiase saa na ɛteɛ. Mpanyinfoɔ se, hello. Me tie wo paa. Ahaa, mpanyinfoɔ se agya ɛɛ sɛbe sɛbe mpɛ aduasa, ɔkraman a wɔne no te koraa no, anaa ɛmoa bi a wo ne no wɔ no, yɛfa asuasɛm firi nea mode aba yi ho a, sɛ ne ho hia, ɛni sɛ woyɛ no kae kae. Ɛna deɛ. Nyame nhyira last caller hello. Hello. Yes sir. Ɛɛ Amadu yɛyɛ ne me kasa firi Yamfo Sompa hen no no. Yɛnkɔ paapa. Wahu wiase sɛdeɛ aboa no ne maame no teɛ no ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ nipa a wɔse wɔpɛ w'asɛm deɛ woyɛ no dɛn n'ani ngye wo ho da na wo wiase ni woyɛ nipa na wote hɔ na saa.